Tompa foundation say Samrika baba oye hwe mane ko baba kwa baba no bibi wom na bibi e wo baba mu no say wo mam e wo nhira chan wo je na Bible no kura ka say wanya mame no na wanya ma nua no wanya ma me kropo twedi ampon anu nti eduru ba bia won sa na wamoa no odofo won sa no a wamoa no biem papa biem ana nche se me anwumire me se mo won sa na se biem da bi me menya magi krofasa sem ni me so na me bibia show mu nemmom eye kasa won sa na wamoa no anopa me ba adwuma na maami bi ohia me na se de no osi agu ne ma ya afi no nyi obi na beka kire se oye hajia etina asem a woka kire me ane se me ba me hu TV no so na kwan be na mefa so a me ba be ye madoye no adoye na mo ka ho asem no na me kire ni mu ena o se obeba entimi kire ne mu ma ne kosi ase se de obenya mo side milk ne ade aduane a betumi agu ho ache enye tomatoes ni nyaado ani nkruma da bi enye nkyena sem ena ye ka nemmom emmo otoboto baako de wa ho odi betumi a enka nkose wadwuma boto baako boto mienu de na ho odi timi kura to boto edu ene ekiama kura ye hu bi a egusu a eba kumasefo a kire do na maame na se mo kan ne se abrante meba na wo na wo de se no na me bo me din no wo se ya me hu wo se wo taaye e ya de a wo taaye a eno ontumi enyai ni nyina ne se ya doye na epunu bia mu atoto bia no enhyira kwa bia asisi bia no ya de bia bebo wa enka wo ya kwankyere ketwa bi se wo de adoye ema wo nwua no eno ena Sumpa Foundation ya chedia ye bia no se obia betumi ababa be ya doye no se ka wo ye no a odofo apru bia mu ato no enka ebetumi abie amanyoma akonka ye papa ye ne se ebeboa yen se de ebeya enkoda oni maame ene papa ejankafo no asem na meken ya no omasem o ya papa omasem yie se o hwentade ye hyehye wo mo eto atete enkodai wo mo nan esisi fom ya na ahomete papa enti sompa chede se mesre wada ketua bia nswa yempe enkodai sibre na dachi enkodai anye mobo odofo kakra won nsem o utimi edidi empo ehwie bi ma won kraman na enipa dasani yakọ afọ yi moa ema akunafo wona woni bie ene nkoda nyankai yakọ wo moa sede beya asetram enso ebe kama ma wo mo na wo mo ani enkoye wo mo entonto brunya ebei anunti se yesika from so dia na wo de afa momo live we so 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Tarawan Media Limited anase Blessed Foster fafa so wate odofo fafa so na yenko safo imwa na enwoma enkonkai emfamayen womna samwa atnase odifo po kwabena age na adwa ene de nanim ye akromfo no edi nani saa no ene no se wo Central Police Station akwa din komo kakra ho free se nkrofo no di nani se prefer ye ba kofo akho dance ni ne hwan odifo kafra wate nyame bedi wa asema ma nemmom so ochi obi enya ne hwe ochi kromfo bi a wo fie ho enya ne hwe why uye nyame nipa eye nsohwe ni bia na se nyame be hira so a otimi ma nsohwe to enti odifo ko akoma to yem wate okon na chi nkunimdie ho wate nya saade a na se woka se ochi kromfo ni bi
na ubetwa ne kon ubetwa ne nsa wanhwe ana de bema kodi fo esan se wo de unim twero no ena anim de wo twero nim eno ti odi fo pokwa oche kromfo wo fie ho a enya ne hwe wate unua so obema afon no e mane ha why wo muna samwa bema bema wo sinsu man san wa ham na opejane sase police was oye brempon e wo kuro bi so asementumbu ase na menini di nkomo no oye brempon wo kuro bi so a nyame hye ne ho animonyam a obetimi aswai obetimi aswai Iiasem Mpe kan say we ositi no wo bibia bi me na menyini ni na no sa ketiasa do asebi wo office wo kire me no kunya me ni oni bibia yo me tu chema no the we osi na enka osi ko na say anase of ayi chief de ne nye papa o su de no chief de ndo say ebi ni bukum eno ni apetese for de hi oh yes da bi me na me say sa no ya petese o me nka say ono so producer me ho na cultural center for kire no ankasa be frɛ no say omo de aka no kire Guinness for de na no nye omo de Guinness ne sa de amamre de pa enye amamre ketwa na bema usu kantan krankan wosa nansen kura no nansen no se de wosi ye rehearsals no wotimi se asa no obesa papa mama ya bu akua sua mabronya ono so atenase abrewati atenase ena hoboa no ho ye den ye papa hoboa nyina hia hoden wo ha se de wo ha wo mo masi omtrase so asuom trase ni nyina ka ho ene ye ko akoye nim ene asem chechrecha eba no eche paw nyasem ketwa kura bema usu kantan krankan chief executive producer majuma die Iiasem Mpe Nipa wakeka nyoma asiani kama ekoba jesi ewo ha koba jesi simprimu akodei ne ho asem ho akodei na eduru ba bia ho asante kasa no a ye ka no opagem ko suru pietimi ya atemdidie ena o de to form so a etimi to enipa asum saa na asante kasa no etie na kamesre wo bia se ana mesre binom omo a eduru ba bia omo ntimi mfa ebe emfa ni komo se o kasa na be na wo de ba no onte ase a emfa ma na wanhwe yie ebekwa akoye Iiasem Mpe Nipa amawa ebekwa akotwe ohwini ede amawa enunti se onte ebe no ode hye wo kasa nim ama kasa nim aye dua emfa nkoho misrewa emfa nkoho kura edua na ba na yaw mensa brampa ono so ewa ha na yenwua baba ko enso ewa ha chief producer si nyame ya adoma wo kene yawo ena ode no ebe kire wiase se oba na wabebua Iiasem Mpe Nipa dwumadi no na bibia kwaso wano kama pa pk ewa ha wono ena echichi mfidie no mfuruma ede emame sa ena uko MC awa ima ene wono nko a na ebo adwuma omini na konwa ne ko anu amina ba ha abrantie odi dwuma oni madwuma imano na imano matese yeso onware imano onware na oye nice boy womo sa no ya na ma no so ha wo mo adwene nice man say boy no onware ya mintimi fan man pizza tino oye young man ana young boy yem fan sa mfa man bibiri sa mentim nya ne de onye man asede won to paransu da oye koye man kwen wato paransu ma won to paransu da na ede na akonya man enti yiman no ewo se wo hwekwaye obefa so a obeware na abrabo no ekonanim de ma no ekoba ne saa no onya sika hunhu de onfanyo esa wo dwene kwa akiri ekina se utua school fees kina na se utua kanti kina ade ebe kine botre na abu se yes wo bema eti yima ye hwe wanim ye hwe yima anim
Osay Aboagye fosuo me na me chinchim city ano Iiasem Mpe Nipa ekọ bọhye asase so. Ene afutusem ewo fie ha. Afutusem ewo fie ha papa. Na sede enwoma esi kono ekunimde ebeye krupotwedi ampon ne dia. Na afutusem a me de ba no matuni din kasa nipa ho. Kasa nipa ho. Kasa nipa ho dasani na enchia eni baakofo ano. Kasa nipa ho. Ewiase abrabọ na eba ye no. Kropo twedi ampon bo nipa mienu. Nanso ene enipa aye wiase nyina ma se tenchem. Wobo oba na wobo bema. Sa nipa mienu nko a ene wo wiase. Enso so ka nipa mienu kura de Iiasem kan kanye den. Enso ensemu a ekoso ewo wiase no odwene ho a ontiase kura. Odafo kasa nipa ho wate. Uhu nwi achia no. Esanse wunini asem bia na ye wo bi wo hɔ a wopese wonim obie ansa na wachia no dabie o. Enne se wonim obi ansa na wachia. Se unim no chia no na wo chia no a enkunimdie enne odoma pabi ebesiem. Na wo bi busa se na enchia pokura wo chia nipa emfasode bai ena ubetumi enya afiri so. Se uhu nwia na unim no ana unim no kura no a o chia no a ede enkabom soronko eba. Enkabom a ano odin ye pa eba mo akasa mo mienu mabrabom emanyoma konkan pa. Ayonkofa ma papa ena se eduru baabi na se wo chia unwia ede eba ke etesai ososo etesai ekira ba chia no ba ko mienu miensa no etimi de ayonkofa soronko kura ebi kura na wonya musa ni krom ana baabi a wofire nanso so otimi se abrante we de bia wo twam wo ha wo chia me na ada wo betwam no na adwene kura betumi aka kire ne se abrante wo chia me ne de ekoba ne sei ada wone me wasem ana abrante wateme ho asem bone ana enti odofo se o chia wo bia etimi de ayonkofa ma papa enso eba eduru baabi a wotumu se enchia timi yi obi firi amane ne esem se wo chia etimi yi ufiri amane ene esem ebia na wo sane akobom ho nipa bonfo bi etete ho esanse wo mpanchia bi enchia ntino wo hu asem a ekoto wo na se wo panchia o chia ye beka jo se sayo nene de ho nye kura ene bodani bia baba betena ho a anopai awudi abodani na die no enya asem ketwa enu nti se o chia eduru baabi a etumi eyi ufiri esan ene amaniem. Se yehwe aprosifo ene adrabafo ayonkofa eduru baabi a ya na atete sem kakra wom. Se ubo se prosini ejina kwanso na driver ni bi so eba no se omo cheke lances no ene road hwan no a na se driver ni nim no betomu a adan no ni sesi ho akere no adan no de no okwa kan akere ni ka wo na adan no petrol de ya adwuma nyina no ni nyina ekoye ne ka ni nyina ne se esanse a driver ni bia na wone ne ekontokwa wo station ho driver ni bia na oni ni ya no baba ye wo station ho no abra wone ni bebonsam wo hu se a police fo no ejina kwa aso no enka driver fo de ko man light no chia no a ode ne se wo fom a wo se ya no mo kwam a police fo so wo kwam enu nti enam entokwa nkitikiti bi ekoso no wan chia no yonko driver ni nti no oja no ema ne koto frame a police fo na gini sika nyina da eduru baabi a wo pedibirebi eno na mo kwato assembly ma abano aya na amanfo ta akeka no wo mpanchi ayento ya abama wo wona mo waka otiasi fomu yi wo ena wo pese to abama no afi na wo pagya wo onsa checha eno etumi ma dibire bi etumi ebo eno ti eduru baabia eya achia na beboa wo yie papa enchia no wanchia eduru baabia kofie mu akrama kura timi kawo krama timi kawo enu ti eduru baabi a wodofo eya kasa nipa ho o kasa nipa ho a ebeboa wo yie papa
wotia ni nyina no na wo kasa wo nua ho na nyoma konkai de maw eye jase wapagya wa battery no odofo ya ma position ketwa bi position kakra wunya yei wo nipa amfa na nya hwe wo chia akura wo twam akọ odofo kasa nipa ho post wa ye de ma wei sebe mpraduasa unya wo na wo bubu nkwa de ma amanfo na mmom ya pagya wo ketwa bi hwe wa battery wo pagya kasa nipa ho na nyoma enko enkai emfa maw buade se Nyankopon ema bibi kura na wani monyam eto ehyen mu anase omo master na beto so na obi ahu se yiwuni a eduru ba bia di bia wo no emfa sisi nipa kasa nipa ho na enipa ehu hia enipa ho akono echenchenam enunti odofo eye akasa enipa ho enunti ena wasai bana hene ebo enwumbi yentie na yemfa enka yafutuo no kasa nipa ho efiri se enipa ho akono echenchenam yati wiase ani nipa enetie se enipa entumi anche ya anwede a na ewo se ye kasa enipa ho eyeme modofo pa ose Yaw Aboagye ofosuo omna samwa kasa nipa ho fo ya dashi anaso ya dafofra Nyankopon ade ahye wadwen mu na ebi aso yeso na ebi nso beso omo achichi ne penchen ene case ne nso ya de a ebeka se ewe nipa wo wiase ene asem na ode aba no kase onipa ho ene ya chia nipa ne nyina no eye abusua baako cause nchia ne kofa nkabom edan eba eti ne nyina no eye na asem ya wode aba no meka se bi wo bi abro no so ni fie wo hwe wo mo a omo ka pa na so omo do mo a se bi enwan mo omo we apetition omo do mo ho pa enwan mo omo num koke anyway omo do mo ho pa patro so atiase ade a ofosu manwo wiase pa ne se ade ade nka bomu ba eye ba bi erensa eni ayeyo eni akwantu hwe unsasante ye wi a yes adwada ye buka na mpanifo ni mde adwada na ye working day nanso asantefo de asi wo se ye ka efiasem ne ye bu nkunta ne wi a de aka ye efiensem anase ye ka efiensem wi mpanifo hu se ayakayo eni ni papa mu eni ni pa ye nya atwon ohun ni pa kuzu sa no ma no enye de dienti na ne sa topic yi ye ka eho asem sa enne obi wo hono mo a ni suku bi a wakonti esese bi ohun ni pa enye ni nwia
obi wa ni di bi ekuta no hwe wo hwe ye nuanom omo ya manyofo MPs edu time omo petumi a hwa enkabom nya ho fa omo wo ma ye ne ahiafo yi ba onya tumi ni wi a enye sebe mpe ya onyon kokura no enye wadamfo no de me pesa me kan nyina ne se kasa nipa ho anachia nipa bi wo wiase ye bo no ne dia ne so on de bi o pese obi na chia no but ma me ka se bia sante ya enchia de wote wo nyo ne so chia de oba de wote wo nyo no chia de wo ba eso na obetuma ko di nsem bi wo so hu mi wan chia me wo bebu sam no no mo ma wo ko complain no won ne te ho ana so ne na eba e na so chia de wote wo ba na bi tie mansunti asuma sine de hu mi wan chia me o eso no na eba o se ko eso no wa koto na se o chia but ne ye nwan bi wo makọ school sa no ma no munim o de munim an se nchia edu me bi wo no ma de nananum kan ye ne de nananum ya to no ampa ye wie ana da bi wo a afeso a ne mabusua pani ene sa no ma nyina yere wo busua pani bodawuro ana otonkra obi amra fie ko fie ntoto ye wo ho a sese ye dai ayakayo ye ne andi patuntumi de obi anu obetuma gida fidie so aka se ye ne ayakayo de enkan ho ayakayo ekan ho papa adwuma ma wo ba bia obi wa ne wadwuma se wo kasa ho pa no de eso ne wadwuma obi ne obi wadwuma mo hia na bonte kwaso ni no eso mu nyina mo company ba ko ya besre ofo so kasa mi na me de obi a woko ba bia se be won panchia why no so ndo obu no ho ma men ka se medu mebi na nipa ubu hu a eno nchia se won nchia obi a se be predator se ubu hu e na fe kwa no ato nsuom enchia de eye adwuma ye nwa ba bia no woko ba bi ya wodu ba bia se bia hye na dwen mu se de bia no be ma frɛ na wonim se be ma e frɛ no eye pasem ma men ka eye sese bi wo no mu a edu mebi enye pasem me de bia maka ache sabi minwa mana oba bia sabi mini no sese be ma frɛ wo a kɔ ne mo nya ba bia na be ma frɛ wo a ese kɔ wo kwan bi so anadwo bre be ma hye sabi fitamu a esum tum wo frɛ wo kɔ pɛ de ne mo awia wo kɔ na be ma frɛ wo kokoti asem kro ebia na we no wo kyerɛ ma no me kyerɛ ma no ene mema nyina be ma bi so won so a ye kan na se ma do mo frɛ mema o watam so obi frɛ bia brampa cho meti asem obi wa ni minimum bono no ntansi etu de emfa ma no etu de emfa ma no de mo medase se o wa ben oh na se o wa ben anya nyina ne aben etu de empasa me kan nyina ne se wo yo ba ofo so na wo ka asem de ma me de hye ho no na wo ka asem bi se ba bi wa wo ko ni bi kura na sebe ohonye nipa na efrew aka bibia kyerɛw ene kura de epensu kura de wiase ye hu but obi wo ha onu de from the one ye wo no to asase so ni hwiri bo na to the stand say obi aho ye nahi ene ne ye ka say edurumwe bi a ye nwia manom se be wako school aduru he wabo degree aduru he wudu baabi ne se be ma frɛ wa ye kɔ kyerɛ de be ma na frɛ wo ba ye ne ye kɔ twa no be ma na frɛ wo ba nsa na kwaya wade eso ne obi ti aso de bɔ mpa ye se nyankopɔn ma ne kunu but wo kɔ baabi a wo kɔ no be ma bi afrɛ se ma me mpa cha wo ma na dwu nyina ne se o kɔ se ne pentim ne menkɔ ebisu ana obreak ebisu sa ene te enti ye besrɛ obi a wote sa bia no ene topic ne se kasanipa ho kasanipa ho ne penchia enchia ye tie na enchia ne kasanipa no edumre bi a e de asempa ene ebrew me da se odifo Vozio kasanipa ho mamemfa akonya we so na menchia menwia ba alazoa ohini ni sofo mame awurade oba papa bi metie no nwom last week Friday no okay na metie nwom sa mbusa chief producer say chief enyu we die say mame sofo mame ohini no say ayo no na say de nyo no chire me ko deep no mu say I know your worship very powerful mame ya no ate oh mame ya lazo me chia o ne nwom ne powerful Adazoa. So for my na say no asantema agini to efe no amisa ena kan be kan amisa oza gan kumbasi aso de YouTube dia na ngi any problem ai okay
Mesa so chief producer kachire etima me ni ohini ni odi for po nwa be ma me chia papa onyakopo so ye kasa nipa ho asɛm no anɔden o ofosu nyamisha so de sade aba na kasa nipa ho no ɛyɛ ade eboa na ousu se ne kachire de amesa okay enti ono se akina no obema ohini ni sika ode be call lunch china ye be hwa agi ama no sa oi na ka video ye kasa so kwa piao chief ani pia no so S5 okay ohini ni na kaso osefata say ye de ma no osefata nti e chira so o discard ma na me magye akọ S5 akọ table no yo ofosu kasanipa ho odifo aya na omu ntan kasanipa ho yomu a omu hwinim ebon wo mu ahopraprafo on say ma na sebim producer omu nyam ore ne eni nton foforo ahyehye mu na ne chi da mu na no ne kro nyame anim ne bi kra mpo na eja ebinom most na kasa de omu chi da mu na ne de ya na min kasa binum because omu de omu call no nye easy sa but ye beka se binum na ofosio sa ma no ebia na nyankopɔ na ema wo ye ne ametifo ne bi o enso okoko fe na ohwe wo na ase wo tra bia na hye wo no no mowre no check ni nyina wona ntra papai asa ko pa na dai wan hwe ngine gira wona na so ebi so wa na nyankopɔ ye wadom na wo na nyame be fa wo so amane pa na dai apagya kase onipa ho eto de na se wo mo hwini bon wa ofie na oke o onko ba bia minim sister bia da ni kunu frabru kire beba ana osuma na damfo se onko na onfeska nkonkoma no ana odiska ekoma no odiska ma na se nko be kan bi papa e dia kire na damfo no o kire na bebie because ni kunu na damfo ne ko no se bi mpreduasa na ne ho no wan hyeda nsisi ne ba twata se wan sisi no se no wonim se that damfo no so ma set trap so mo hwe because no what say na gide no hwini mbo no mu ade to e no oche no no koye the next 2 days no sa bae se ukunu se mebu sa ho te say o se fefem so ade mi kunu de waje wana so ka se nyina so ne kunu nyina fo no so ampa obedrui o makwa koshia na damfo ne ka no o me ka se waka se me wadamfo nti no kakra ennem obi so ananam biaso na homa dai ehunu soro ekowie chi ne na damfo na oba ne ye ne sa no ne hwiri bo no ntina awore no enya amaso bema brafom se wunya adwuma anase nyame eye wado na utifie wunya adwuma nye uye nurse ni usun na nyame aye wado no wunya adwuma ye na afie ma office na wote hono mo a ofo na ade edidi atem patient abakra se wo so kohwene no wo hwe patient no bia na sikafo ni nachi ya o mepake Land Cruiser wo hwe ntume kata no na eye mawi abro na wo start didi atem panye na wo ko check na so open road ya man no wo hwe sentini nti no na wo de wo de reject no ne nipa na kwa ko ebia senka wo so de koi e ko kasa ne ho ko busa na akana kuma ye den eto ne yem eye mumma yen kase nipa ho ne nipa yen sa hwe ofoso bema enne ne yekobo ya semo ebedru chane woni ho debi enne na gaga na bawo okunko ebedru chane nka ho bi eto da mumye mra fom titru ye mpanifo nyame aye omadumu a omun se eso mo chedwale no omum na fom ne kra ketecho bema ka se wo se de oteke mu no ye save se de na fom ene nipa mu nipa da bia opeye samasa eti managers ni adwuma wurafo ebinum ni ani die he wokɔ adwuma wura bi na so hu adwuma wura bi a wadawroma wo kra wo sɔre ye no wo hu adwuma wura wo sɔre ye no na ɔno de meke dwane ahobrase ni nanso enye binum ebinum kwa de wo sɔre gina kwa na ɔhwe wonim ɔhwe opampam no na ase ne wasate di watem eya kase nipa ho na o kase nipa ho a ebebua wo wasetenem abo wo niam nyina mu to fo so be ma yen kase nipa na topic yi atoma kwa so na so time nti no me fancy ya yakopon ya duma me da se
Ohenire. Nim da voso kasa ya antoso fa koma so. We dey atọ na koma pono so pa. Yo. Ebusiafo yanchia yetiefo enyina na yahwefo ya wo mo hwe ye wo sompa 93.1 na Facebook na YouTube sompa TV nso na yanchia na naskore mampo hene na naboachi ansa Debra wotumfo ni fa hene na wonkwa so ene enwumrei sanso so na sompa hema masala ko banso ya chia na eda 1 ono so ewa ya asia ya enya so SDA asafo panyi ba ko eno no ba bi owo bia nso no ye chia no na ofo so be ma empanyi ka asem bi se minkomitiri mo polo na ewiase wohwe no nso no ye siti kuro wohwe no enkwa agina wanton wo yade a unya no aduru enti no wo hwe abrabo a ye bo no ohaw eni abenesie ya ewo mu anipa yedi efusane na yedi ekukuruhwe ase na se wo ka se wonko a wo betena se na ebia wo hawo a etwa fa wiase abrabo ne asetena mu no wonko a de be hya ho wa bla wonya wo bi anase wonkasa wo bi ho ema ne ma wo adwena anase nsusude bi ema wo fa nka wo de no ho entale na wonya anopomasi bla wanhwe ya wankasa no bedi wo ho bone ye hwa wade mu ene ensempi na ena ekomu oba bi timit na wade mu bia kwanya ne kunu de na efa so no enye ekwanya ne kunu ede ne ma efa so no enye ekwanya ne kunu de ne nsino na asa ne maamem na busuafo fa so no enye enso ono nko abon se wode ahye ne ho da bia no akoposo manchwa mu baabi no wode ne nsa sum na no wode yese obaako etirimu pronti be hu se asem no ohu baabi a won fanfa na asem na dini tirimu demwa fedi e beba ne se ne se mi wu anasa epanyi se fedi ani wo de nka fanyinam wo tituru obi a ya na wode eka no obehu se obi eba bedan ne ka no wagye ne sika bia sika ne bi no ho obekwa akokasa obi ho ebi obesusu ho akye na bia owo mwampo a watimi aboa na asa bia kasa mpo no obi de ne de ka wo de ho a etimi ma wo de ani mu yedu na wagye obi enso ne de aka ne de ho na waka asempa bi ana asem de bi ana wapɛ kwa pa bi afa so na wode abre nipa kro na koma ase no wonye sa abehu se ono so fede ne wo de fanyinam wo yesi asantefo kasa nso na ye nyini sa wa obefa sa akwa no so akodi hu awu no wawu se bi nkwase ewo na wadi sa de na chu behu se wakofa ahoma na ode aso ne kon ade beche bema na wosan mangudua bi ase wo na fichira na ase ne dem mpo no na wakosen ne hohoma wo ba wote wo nkasa osusu na asem ho emfa nkyere panyi bi na wono so emma no anopomasi bobo ho anso no so no wode ho awuduro ana poison behu se wakofa na ode aka na no wawudi agya ne ma ene ebia ne nananom nketoa eho enti me ka kire obi ase ewiase wote ho a kasa nipa ho na ho no ofo so be ma wotena ho yesa wanhwe ya abrabo mo haw ne apinisie no ebebu nkama fa so aman ko wie kire no wani ho bone a ebia no akoye foforo so bone wa abra bi kurapo a wo bi atia wo na so wo kwan bone bi so na ebia betimi age afutuo de afiri obi wo ekwan sei na nipa bi de age minte no me pese metu anamo bi Iiasem na nipa no eno an se oye de na adwen kire ne bia nkɔ wie kire no wankwa ankoda prison anase dabonpon achi a na kyese ono soso no okase okwa akoko ne ho anase okodie we no entimi mo na mede ma asem okwa awie no enchia na wo ka ho asem no ofo so be ma ye nyina ye nipa okay ya hwa ya fiefie mu a ene ye nwumam asori fie krampo no saa de we se ye ekɔ ho wo be hia wonua na ase wo yonko bi no abri bia no pese wo na wodi nkan ebie wa no echia na nsa no no na gye so minim se no ya na bi wo ho a ne hwini mu ne bon no se empani sam soso ene ye ne se nipa no me ye panyin ntina bia da bia wasa akola ene bia bi krampo na akola no so na adwene ba bia da kola no na eni ba bia wo de no echi no ka se mi hia no kola no wanchia me enso bia na ntisa na se wo pese obi eye bibi maw ema wanije wakoma to ye mo a abri bia na yenhwa Matthew 7:12 no wose de mo pese nipa ye mom eye mamo no monye saa emfa ma wonom so pese obi echia wo a sometimes e wasa won so ye de wo chia so pese obi kasa wo ho a sometimes e wasa won so e na wutimi to anamon edi nkan echia no na etimi aboa ma ye nyina
me nko mitiri mu pro nipa ba akofo na wakwadwendwen ne ma bi ehu hia ensem fata ho no ye nyina yatimi akasa kasa ye ho agege ye ho adwen na yatimi aboa ya brabo ntimi so me de a me de fa no me da ase eya kasa kire me nua in fact ya papa film ketache oba ma woni ho biem na nsan me kasa na so mo nsa sa mo nche me mo no se me nya dan ye no mo ma me na aso mo interact me ni mo de frontia ha me se ma me nka de acha koma so abuso na piano ma me nka ofo o nsu gina ono so ye na omo nyina e ka mi nti manager ya no akasa akire o mama me that's it ohina yire mame yebo akua asua mabrunya na motene nka no na ohina yire o ka asem bi na wiase wo ho na ya wakosa ne ka kire ni nwa kwaku ageman se kwaku bro ho ase bra fom na memoa wo na ya wakosa ne se wo ye sofo me kirim sei papa shi anse me na namba no papa shi nyum tuni anse se wo ye sofo me na namba no ejabedu nyame mfa ne kransie ye ayeku ha na ya wakosa ne din no ena ka che ni nwa kwaku ageman se kwaku bra fom na memoa wo ti kwaku so no onso US abroshimam kwaku me chiawo kwaku so no nya type bi a no to ne boase da bi na oka se omra fom no asem oka che ni nwa se wo ba ya metesoro no aba fom no aboa me so eduru ba bia e wo se enipa ankasa no wo hwe sede usitie ene wo kasam nyina sede obekasa nipa ho kasade enso etumi ma enso edo kɔ baabi anya sa etuo no ade obedai obeba kama pa Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu a wutie no sabre yebekɔ enhoma no so na yetiefo enso abam kasa nipa ho na enwoma enkonkai emfama kasa nipa ho na enhyira ne apuru bi emu atoto bia no ese nipa dasani timi boa no watumi aboa amanyoma akonkai ede amount 0551931931 0551931931 0548931931 hello thank you. Hello Majwa pomti say Good evening. Achana ho ya de adum ni nhyiranko a Boko banku na ise Paris am also saying Komo den se bowresi aboba no I'm trouble right here. None of them mammy Harriet ni mini yanke so na odi ametia omo. Okay. Kaso ni pon we no kre. So ti ya na so unka fa ni pon wa. Na wa ye so fume. So ati ya so na wi ase kwa. Ai uni do. Inti no so na wi ase so ka fa ni pa ho. Ebi kwa ni pa wo twama wo chia no. Ona ye o savior. Enti ya nam kwa ye tie kwa tebe bia etini die kwa bi di mayo. Ebi ewu kwa koto nso ebi mukwa ufesa nso kwa wani kata na wani tia minti no obaye kwa amu wako na wako na koto nso ebi mwa wapa na sana wede kwa ntukaso nipa wodie so kwa se yeti asifodie ewo so ye mane batere mpa na mincha ni abe mapele kwa mawai. Okay, that's it. Hello. Good evening Obapa ehin na okasa free udin dey say you. Ya beba o. Hey, na said ya wonne na sia na ne pensuo bi nom. Ayo. Said ya na wonne no ya ata. Did you have Duncan come out of the shop extra in na ba? Okay. But I feel agree. And that's I feel so. Na ya futi tam step obi se o se lipa. O so ko fa fa. Ayo, abwa na ka tara. But they are winning far. That I have to tell you why it's also on the channel. You got to provide you. It's on the good time for me. That's so good about how we can have a glad yesterday. What that to me, another you have to find each other something parallel. And the baking of our it's a virtue. Let me tell you what I'm going to I'm a
Eya kasa nipa ho. Na enipa ho hia. Na sense ko awo anum no bio anu no kasa nipa ho a. Sense ni be fu anum kakra. Oyibo de ode beba. Wo, de ode beba. Oyibo national ni mi de wapio adatu for papa peti. Oyibo yanko. Mama mi boss ke do gas and ovi ni mama ni happy birthday. Na mi chami papa eda azeko usha sansa o. Na problema. See last bini kejetia. Na mi namna akami last Monday 50 cedis in the session botum. Na mami bi ami chia no. Enyo anu na ka tell me say abrantie ka usika ni she obotom yi a. Ta nsu kejetia na huja o. Christmas break. Akami gidi say nipa ni yi 50 cedis ni free ni botom. So ni 50 cedis ni so a ka disa mi fa form. Kejetia sa ko bi ami ni ko no. Eya akasa ni pa hu. Utiti oso nkasa obiem na yale bo wa na papa wa ko hospital. Kuku na oni ni ti obi oni wo. Na oso nkasa obi oni obi aya ka ofi wo. Udi on nkasa obi an wa ye ho agiman. Oso nkasa obi ahun no. Na yale bo wa na bibi ye na owu ba. Wa na papa wa ko hospital. Eya akasa ni pa. Ni po obi oni wo obeche. Obeye se bua na obeye se nchire. Ye nyina no. Ye bewu ete ya akasa ni pa ho. Yami shiramu. Odifo po kwa bna so ohia ho ti ya hono why? Hello. Opening Michael. Good evening. Yes sir. Jina ye wada roma jina ye kakra nhoma ne munye. Okay. Adoye. Tane kakra. Okay. About Gaga. Yenko. Okay. We maybe about Ghana and then Atlanta. Katoni Pound. Especially of more banks near offices like a casino. I think security is all Messi. We do financial and has no chum. But you don't want to see we say security. I like to say, and shampoo and one of the say on silly pound. I the idea a puzzle. Oh, you know, the few best on Yaw. And so many canals you. Hello. Pastor some person. Pastor me did the Kwamija. Now, Kwamija. Me kasa Africa. Mukudam na mo yen. Me need the hopa. Ni maybe a so me stream. Mo koswa na mo yen. Na me come on. Bon pae dia come. Adi dia ku Kwame bebo mpaye kasa nipa ho aka ho asem o se na nigi program no papa enu ti odinyame eneja ye. Hello Ofosi obeme yei emo wajusu midiani mai phone kasa Africa for etiete ma onye mi tisho na me yam hwehwe me sai ase ye de se ni agro ho we dey samatifi ayo na kasa ni pahu Ofosi obema ya ye tna classic akra ye tire eni amoy wo school temi eni ewie school ye bre pa ni ebe from na ona o tiri edibu aba ko epo school ana obenya kuma se school for ayonko na ya ye tire eni abo ye no ba ko hunu no obi sa se ko na te sei Ofosi obema obi ya tna classic ye nyina ye ni miemu o tu woni no takani pa hunti Mama, ye see so dear your school. Ofosi obema, can kasa nipa hunti no ono kwa yi no ho free.
etikata nipa hu di ayade ehia popo ba se semre ke bi sisi kura ko beti ma so ne nyana nsa atagya no ba wanti me anka sa ni nyana ho di na ni ntino ti wa tene ho so ke ya futu sem ma ma bu nyina ate e kata nipa ho nipa ye nsate that's it ana monsia eduru ba bi kura no a obi a ne tempotam otu kwan kakra kotra America abrochimam oturu kwan kotra Belgium ba ye ofri Italy ba ye no obuhu o se na ne hwan oso kura me no na ekobola ni ye konsuo nyina wo pipe wa no ye bo atwede o se na ne hwan kasa nipa na kasa nipa hu eyi na bibia enye kama hello Penny ya frau say me dinde Daniado o kasa free kasa free commence avec commence Penny kasa nipa hu kasa nipa hu me chebe jafo ya jo so dada ite ya society ya ba bedroom no ade ba ko ase he no obeko fihie mu ne pet obi nkasa ekudru fi bi mu obi esi ne niema ahata wo na me se woni ne tenen nkasa ntinsu oto nsu abo niema ne nyina ba nipa wo fie ho ye de wiase koin ehe ne de wiase eko wotani ko ne wu a duga ko na liase iba na woni nkasa na woni tifi kuro mu no ade abrabo na ye bo ne sei ama ye niema bebre a cage nsen bebre tu ye nipa bebre enam nipa won kasa na won tia mo se mi ye futu sempanke be fa ne bedi so a eno se ke be sta fi bebre mu nipa ya mi shiramo that's it hello oba pa majo kasa free yes jo we kasa free meduma okay kasa nipa ho bono ya news na mo kai maame na wo kasa se ni kuna wu ya bia wo tia obi kura na o kasa ne se o mesene ma won tia no e bia o kasa ni pa ho a enka nkoba ne sa e bia ka ni wu mu no nka na me ye na don na sa to hu ye na e tan se mo kasa ni pa ene ma ne ko ba enti nipa o ha ka nipa na me shira mo pa o mu dum amu de bia ye tie mu elenkwa ne da me menyam yela no de ye very very hot pa ntiwe no we na wawura mu no ya yero ho wate me pa tomati na aha brabo tretene wa ha that's it okay hello yes sir Mame mo ba juma pa wo ye wa se ku ande Ghana fa nya meti ase free bi na me nya mo ka yam pet na to ko me din ka fra ma so ki le yes ko bo mo ni fa ya me bo ya la ni tu na na Penny kamesre se ka be dan ho kakra se wa homa no mu na ho papa dan ho kakra ka ho Openyi masada yanko openyi midi na la wa mdi wetu kumasi de du posia na mfisha na mfisha kama mfukia na hello kafra said ye na ne kasa no sitie no na very powerful na emu edeye ne na futuo ene ne nkuranhye semo ka wode eba ye de ofre no nyina esi ahasei ye de ofre no nyina esi ahasei ohene yire ofoso be ya na wiase no ahansem edoso na ye kasa nipa ho a wobi wo ho a woni na temantemo otu kwa akwata abrochire ba akoba ye no o se na ne hwan nya na ayi akwa bia oba ye ne papa ko hia na okodi be afibi se mfie mi no oba na papa yi kusi o se agrante etwa we se ye de be ya ne papa se yo tiri so no apampa no oboa okwa abrochire da ben ya da ben na wo ko ye oba ya unim kusie ne ayi ne etinwura mu ase oba ya ohun te se de unim se unim kusie wo hene ye kan kire saafo no se eduru ba bi a
kotu amasa to nsuma no na efo ne ho sensan wo ho sebe producer say wo kurase ni dada nye okofa ankran fu pray ko ba yi na ama ye hukusi ewu no e de enko ayi de fi okotwa bosompo ne ba yam say ya na asesa wo ma no ya omunya de omunya asa ya omunya asa na emwa omunya asa de no ababia ye to ye nwan bi wa brochire o mo kwa so many years o mo bo mo ne na to nse didie wo kwa na sebe o fra brochire wa tra brochire so ne abrofo ene bom eye bibia so ba sebe ye no mu nyina obi wa okone ne kine ya oba do be ye no to try yam bia akokokro nim ne din ofo ma men ka sembi ye to we to no sebe pre ye wa brochire fu a sebe yenim wo mo matra broche so many years o mo bibio o ma bo mo bra enso mo de buo ne sebe ani die maye etisa wo nipa kro ti abroche abroche fu ebinum eye nipa te se sebe ese wo ya aboa yanaka ebi so respect papa se ne wo tie bia wo ba fra obi wa brochire ensem wo be ka kire no wan hwe ya adwuma wo be gyaye wo bu abam ena mo kra mo ye hwan ena mo kra mo de Ghana wonu nwa ne te okwa abrochire wanya kra mai ofra no ka say ye Ghana for de wo be ka so wanfiri na ko ye omona no kra de wo de kwa kire binum tumi kra di wo mu sa no masesa asesa ye mpanyimfo mu didi animu Ghana for de na hye badwafo yi ene mpanyimfo mu didi animu mo pe akonwa adi anasa ade bi adia o man animu adia no mu hu abeg no mu ne nam afiem no mo ye fufu okura ne banku wo ka ne bia ba be so mo kan so na mama ya bua wo de o ya ase abrochire nko a me se na won ko mama bia ohene bia gye na asase wo kurim o se no ohene ne ye danka boy na wo hwe sede ka danka boy yi dem me mo obi adin na sede nkyere ho ohene yi hwe ba bia ka na wo wa nyankopon yi uba ha tinka ba ka be hu bro wase woni na mura mu na wo tetensa e wa abase danka boys sesa na mo ye entinka wo ba be di a ya bowura TV no so ya bowura TV no so ya duru Sompa TV no so sa TV we Ghana fo agye atum na sede TV ya duru akiri no enya asem ketwa kra Sompa TV Sompa TV o duru akiri Sompa TV ya duru akiri papa Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena saabre waso egusu a wo hwe yen ewo TV no so no Iiasem Mpe Nipa na Iiasem Mpe Nipa ye dwumadie a ye die ene se asisisam ne apo menteme ho ase asisisam apo menteme ho ase ena wo de bedan ye ya ibedi akire na ye de amawo oni bi asem na ye kan oni bi asem na asem kan eya mobo ye papa wati sika akoto asase ohini agye afiri ne nsem wa bra ohini kro ya na man paper okura paper na nso so okoye isi da esi so eye ka onya akro so wontua fabra yebedi akire ne ayi bibia kama na ye de amawo odifo pokwa bra agye na adwa saa na omo no asamoa ono so agye na adwa ohene yire mame yeboa akua asua mabronya abrewatia ono so agye na adwa ono so ebe pensen ensemu kama ono eye oba ba ko pe Iiasem Mpe Nipa ye ne di dwuma mami Iiasem ketwa na chief producer ema dwumadie ene bema wusu kantankankan na boafo a omo da drum enso ho a omo abu dwumadie kama pa aduana ba na ya mensa brampa ene ko bagasi obaba akoso abeka ho a wo kyena ye beda na di ede a kire wo manfo ewo kasafo nyini yeso kofro bofumpa bema esuketu am yi pebre dodo no ani dam so bema fosuo me ena mi chinchim sitia na me de Iiasem Mpe Nipa akọ boshe asase so na abra na yewo FM no so no empempi ye dwumadie mu no afutu semu a ye de ebetu dwa se wodasani kasa nipa ho wodasani kasa enipa ho na nansan a ye ma odibre kakra yi nansan a kakra be hye ubotomi na otifi ana wonya adwuma nya na masre wankate no kakra be hye obotom wahu wonso apagya wo men ye chia okra no asa woje so asa wonye so
na pani bi so na kan na sem se opeso hu nipa suban a manitumi ana manisika kakra nche ni botom ho na obehu se doko eyeje na yeto aso ka se enchia ni baakofo anno ka se nipa ho enchia eni baakofo anno ye chia ede nkambo mu ba se wo chia eduru baabi a etimi ede papa enso eba yonkofa kama pa enso eba sa na drobani se duru baabi na se wa yonkofa enye ewo station wa aprosifo so etumi agi usika ni nyina ne se uduru ho driver for se do musika no wo bo na ben na ma pepe na so abo na ben wo den se wo fo mu na chese ya no mo kwam aprosifo wo ho e ma wo so etumi efa wo ho adwene eno ti yakoye nim kasa nipa ho no na badwafo nyina kire wo mo adwene se enipa nsehwe yati wiase ye ni nipa nete na nipa tumi anwe ye nam enkyere ho utwumu tan enfote besi aba ne bedie nam enti ya ye nto ye boase na ye nkasa nipa ho na enipa ehu ehia ye futu semu a ye de ebrem obi wo so a wo pedibira afei na obechechia enka ne hu nipa na wonchia enuti odofo se wo kasa nipa ho a ade bia na wuni bie na wo jare no ene Ghana ha se wo yemi oya na wanfe wo se a obi hu nemom se wo yemi oya na wo kasa nipa ho na wo fe wo se aduasa eka kire nipa se wukuru ni ho wo yiri kura ni ho a wodo beko asupiti ansa na wukuru aba de na se ye mpofiri mu wuru no se wo kasa nipa ho no wotimi duru asupitu no wakogye wo nkwa enti odofo ebeye fe se obekasa enipa ho na nyoma akonkai edi amawo ena futu semu a yede ebrewo ewo Iiasem Mpe Nipa dwumadie so eno no eye me modofo pa ose Yaw Aboagye ofosuo ena mede afutuo wei ede ebaye se obekasa enipa ho na ene asem checherenche ewo fie ha asem checherenche ewo fie ha na ene kokote di babi bepam cheche so ne ene hey na Iiasem Mpe Nipa dwumadie no ode ya na de asem ode ya na de asem o ode ya na de asem he ya se yen ye bo adoma kran obete yen ka wa bruchimem enu asem o tamto apronso na ye di na de cheche tutu ne sane abasa no ade anche ama no nwotwe ammo na kwabra ne frɛ boa hwie yani ka se frɛ wana frɛ ye tuo na de obeba tuo na de obeba se de agya samwa kan no yani ebe kan wo emu sam wa ha ye de ebremu enu asem no bibia be kulem kama se no edikase tiefo obo se asem wo ye bedi akira kosi ase na enu asem no ye de bremu no asem na ankasa te ha enu ti ye mpentem waten maame na ye girede ni kunu ne so ne wa ha na wa hye ye bo se ye mfre no ye ka asem bi wo mframa mu akwa abrochire etwa apo asa akwa aba bedu ye da so de ye ho asem wo ha den Cement Cyber Clinic ye kokogye ayaresa ye kogye ayarehwe ansa ne yetumi aba beti asem wei na asem mu ode wo yare a wuntumi ntie ye ko Cement Cyber Clinic ho ena yade a ye nam ayade enam ensa yade ahodo nyina STI ye ko Cement Cyber Clinic ho ena ye kogye ayaresa ni nyina na Cement Cyber Clinic no amantam so osia di nkamfo asokwa mampofo manyade o asokwa mampofo wo manyade papa Cement Cyber Clinic yade ahodo pinu a ena sa ayaresa bia yi osa na ya na duru baabi a ompanifo so foso be ma ya na yade no emobon ha ho na mmom yade bia fa bedan yen yade bia Cement se enu nti na firi juada kosi memre da obi na apron se obi bia da wo yade bia no wo je na firi ne yadem na nyoma akonkai ede ama wo na wo se typhoid no osan no prostate no prostate kese ojonso ana wo chem Cement Cyber Clinic se wo twe wo wunti eno ba ye
wapom din hu hia no enti cement cyber clinic se men kan kyerɛ sɛ ɛyɛ kidney ɛna nyoma akɔnkai oba sɛ ukofikyira na wutwa adwo in 3D madedia entontom omo ha adwene o entontom wo mo ka wani ɛne sɛ wo yade na omo se men kan kyerɛ wo sɛ omo wo mfidi ahodo pii no a ɛnyɛ sɛ oba ye no a na afei ye mo aduro da bi ye do fa mfidiem ne ehu sɛ wene hawo wene hawo ansan wo de aduro kan waduro wo de kanipa nyina ye habaduro tie ne haye aduro bi abekɔ cement ye de bema bia ye habaduro ye kɔ cement ye kɔ gya yaresa na sa cement ya sokɔma pon ɛna wo cement cyber clinic ono ana de cement vital herbal mesha ba dwa so agan enye na gangan sadro we ne di mema kagiramu wo mpa so ye na ade kye ma mo piafo ye bema enkoye ehemu na gobrego ye ade kye a wawu awie na akora ba akɔhoma ye dai wo oba akɔhoma ye dai unya mfa so bi amfiri obai so okokuro ma na wo ne ne kon na wache oba afi odi na atimi ye kopa gan ni bi na moa wo ne kopa gan ni bi na moa wo ne kopa cement vital heba me chani bi na moa na bibia enkonkai enfama yefre wo mo ahomatrufo iso 0279 356 570 0240 61 60 61 0240 61 60 61 na nyoma enkonkai enfama Joba na nya atra se de medi kai eka no yekɔ na yenkotie nanum asɛm na de aka nyina yemfa entoa mo so kama pa maame memo akɔ aba ye ja open wo ba pa na udin de sɛi pa che fra ma kosu adu twunwa amro nsa firi he na baaye mi pa che mi free tech na baaye tech fine tech de enim sɛ wo pa che yija me da se na maame wadawroma enu aye amanfo te wo nkɔmɔ na emmomu no sɛ enwomo da ye tifiri ni wura no enti enu asɛm ade bedan ye no wadawroma bɔne tofa ma ye enu ada wasɛm ade bedan ye no bɔne tofa kama mwana kakra bi ma ye ya ne mu api start fitiase wate me pa che enu adam ne bedan mu sɛ madawroma mini wo re bi efre na kwasi eje Ghana efre na kwasi eje abrochire efre no kufiedu se me ne na wo na kwasi abu abem ti madaruma momwa me na enu ade wotie bi de watie bi se ne obi betie bi a ekoba ne sei ene kosi sei me pa cho eye 93 me kotra aboase me branchen 94 na mama me di mikosua adwuma ti mikosua adwuma ni mo no na be ma kwasi eje ase me pon adwuma anadu be 9:30 na me na mama nwase eko samjona eti midu gausu na me branch de me na mo hu sa kwasi eje no frame se akos ti akos mi twa mani no na se ye mu atwe kakra ti akire na me hu so bi di machi na me de na me nante de mamia me nante mameko Timidru coffee chrome side ono aye samjo na water west side ono na me hu sai be ma kwasi eje de asomi mu misisi mu sei e na oto share me so a one me daaye to ne me daa ni mo no eji 3 days no ma kwa adwuma na se me kwa adwuma na se me hu na me mu hyehye me timentima kwa adwuma biem entimo na nyinsan de ba nyinsan ba ma hu timi bra ma de me na ti de hu ye ene ye kra me papa free ne kra se baaye to baaye no mo de kwato na busuafo ni staff so te water west sam jona to mo nyinsan no ema me papa emo bo ne ka eye nka ne titiska 1.5 ena mo gentuma mienu snap mienu ento mo twa bosomi ska bia me de ko hospital bia mo twa ma no bosomi na me kwaje mi chop money to ohwe me ama me we no na kra ne wo me nchen te di ma me ba kumase obehwe me sister ti ma me so wasa na akwasi eje no me bla akwasi eje ba me bla wasa ohia ne ba na kra ne mo hwe no wo hwe ne ye ti sati me de ne ko social offer ema ni ska semo no na enko ena akwasi eje ne de nkra no ema me bla se wonti me nyi ska wa ha ensan nyi ma o ma me to we fa ne ba ko ti ma me ba ye no
anokwa se mani break pa se de ntina me ba wo me nche na abeta mba eso ni tukwa na obi abeje no timisa de akire to anamoko kra e from asumunya kokofu asumunya me kwa me koto abofra no wo ho na abofra no wo ne maame nsem ta abofra na tra mo nchen ya 24 years enti be 24 years no da ko me ho sa na ofra me na me kra me wura me ne tie se me ba ne papa afra me kwa na wo de to me no se na me adom ne nua mo abrocho me fa na ko ta abofra ne mra me nchen ana abofra no so ye se wo ma me nchen e ho ana wo betena te wa na me na ye ntientia wo asumunya krom ho eti da kuma kwa echima mtumi tonton no ma ana me hu sana ba bi frɛ me ana me di number no kyerɛ giche ni ba akrom madam pa cho nhwɛ number no e pay for me ana ɛna ɔse da bi e ya brokyerɛ number enti me peke na me simpache wani enti no ɔse no ɔse e wuni me na me simpache da bi ɛna ɔse e pa ya papa na me se fine na ɔse akos enka me be fa pa ya akwa brokyerɛ na kase wasanzo onu obi so asa wo ba akon ɔyɛ ɔba e wo boase wa to efa pa ya ni Mavis ne ne yire baba akwa kan kra me nsa to kwai no ma ne yire ne koye DNA ye koye DNA se nkra ne mienu de enya ne ma yire ba na ye ne ba enti sa de ono kra no wonti ase wo beba Ghana ama ye de ya sa koye wofro to aka na se kwanhwe no na merehwe no ti dako that Saturday na me sorry se me kwakosra meba e wo asumunya ti me kwa asumunya no ana me kwato akwasi agye ne yire ne bra e fe no opam a wo asumunya eti ga ni hu mi an o ka kire be ma ne se bla kwasi se akra no ma me ba kan de wo be ka kire no so nya botere ti mi ne etu agina kakra etu agina akwasi agye ne ka kire me se me mo me ma me amane ne me papa amane me nua ne me wo fama amane se eda we bra na se okuada wo be ba omonchen enti bra na me wo sa na ofre me na man direction na oba me system wo obom so to oba na odidie ne pepa ne baaye sen ko be fa akra na tukwa na okoye test no yesi nya ne ba no ena ma ye ka se oxys ade obe yesi be sa ye biem na wo se die ne board ne pa no oniska e ba titiska mo a ye 100 million to ka sa na se busuan de yiniska de be ye ena ja wo sore ko ye to re sore ko ye ne mu wono edi be me se this year ya ana me yeska na e frɛ call krom asumunya krom wo me ne me sister na me bra ne ko to ne bra ne mu sɛ die ne no ye pese asai funa me ntime ho ase ti e kwa na ne bra no wan fa mu aye bi ama ye no so be kwa ne bra no enti edi be na nsa na me sister sa fa fon frɛ ne bra nse offer ye de asema beto wanim ye nti mu aye bi a ɛna wo se ne nua kwase je sɛ ye fa asem ne court enti also ye twesan kakra tena ase eti ebe 2 weeks muni na me ma me sasa friend si abofa no so ha no ha me da so a enstrimiti mi so me ne hia ya no ni be ma bia foforo bia de anhia biem ti mi sa kopɛ wo obosia sɛ die ne de me pese ya sa ye foforo ti ja me de koda enuan mu bi mu ne de monti me anso mu ama me si ye fo no okacha me se okacha mo se on kancha me se mi also be die ne se me ya mi si sa hospital na wa bro chire no court another se me twa print ticket ye dey amana ba Ghana nye sa ono de ne de onye ne enya ne kina ene januan me de ba be da mo se madaro ma mon kan bi mana mo ame na de kwan da bia no mon fanto ma me timpa chima no asi jo ma me na ye hwe ni sei se ye ka se obi ene obi ada se entiase anya adwuma ena bi wo ho a enya adwuma wo maame se efiri enu a ukoye no yeso ye nsem twerofo ye de ti kankan wo ya adwenim se se obi ehun ne wa frew na waso sisi se de no aka no no ano waso sisi no osi kuntunu ho no ankasa no se wo wante ase a enwoma ntumi nkonko shim se be preduasa watima sesa enti no hono yenhwe ho yie entiase bi anya adwuma ana wo forso de nko forso ben kwa na e ma sa de ne koso me pa cha entiase adwuma wanse me pe wo forso me no du kuntunu ho no me pa cha ena ne yeso ye di nkomo no
se ka wo da hokra no eno no kra na ye simple che kuntun ho no eno no na odu kuntun ho me pa cha na me dim na me ka me ntwantro tiefo asem yi no ene yan kasa no aben ye so kakra se obi a wo for so na wa kan se kuntun ho kada ho no kra asem no de ka kano no ye kakra na kuntun ho no de na hwehwe ya so kakra wonya so se be me wodi ka se open na asem abanti na wo kan sa open pa cha da bi mitimi ntwantro nya me anim me pa cha jo producer ne papa no edin komo Kofi Adu edin komo enanopa na enanopa wono ena onyane no efiri ne kete so die nti no onyane no enrada ena yene Kofi Adu twetwe komo na ye born ne no sadia sompa ene Asem Mpe Nipa ye tumi tu fanfan kwa abrochimam no enam YouTube no ene Facebook na dawroma Kofi Adu no te yenka na enei one chief producer atwetwe komo saa Kofi Adu na enra ye born voice ya na wo didi atempe wano enti enra atem didi no yeni kantie no akire no ofosho ya mami asem ya okay nipa on wo de nipa bia wotimi ye wo wiase na ensem ekoso wiase no ya na wanwe ya wonti ase on se mami on so true challenge bi okay se wutie ni e pa na mami ba na o sister menti ase chinchira ye koya enen ke kwan bi so mami se wakopa besia wo mra me enkoye atiefo nti asem wo yi o enra no me fi se ye nwan bi no monte no ma biase but I deserve because obi a wona adwen oh yeah obi a wona adwen kire na enra ya papa wonya ne ba bi ko betima ka se me ye ne boss short ase ono ne tete me enti me ye ne boss short ase me boss no kata chew na yi ni moto o se man 88 me o tane me kwa de me omuna samwa de maka na no na maka unti min tane me da se wo kan ne sei awu se nura yenwa bi frey ba na me pese me ko ba me pese me kire man ti ase ahai esu obi ane na dwen a ye de kasa wa oh yeah etisi obi kasa se bi ono na dwen na me so ma dwen maami na sem no beda ho ye wo ma bi a omo so ayesa e de nyinsi akose obi yenim oh yes and yeah support maami sa ba ya ne pese kire se du ma bi na sem ba sa ye se ye nwanum bi no mo abroche no mo mfa so emfa ni die emba yen anya tem didie na mo kro mo ya tamfo ya becha fidie so didi obi atam dabi eti se wo ye wadwen se asam na beda ho no se bi ubedi atam a masa tasukoko wo bi en ba ejati fita me da se yanko computer so adwadie emra Odofo mema wakwa ba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo eti apa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu djuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amsebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba matia kanoso
Obakus. Wouldn't miss our panyin in a Iiasem and no I to me uncle. Yeah, bono. Obey say Chichina. Konfanko, Asembo mo, bibi pa wo. Me de se bi nuaba ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo se na ntesa. And madam for one country me. Listen na die we die ya Asem ketua. And na tiefo. Obi antie de me kan yi. Ba ma duru biribi a esesa wo ye ho aduru. De ma ni je ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba shop. Asokore mampon. Your friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa aduru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de ya ne sa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi ato. Ebi was asokore mampon. Cement ba shop. Eni mia eto bibidro ni abrofu dodo no a. Sa wo pen dodo atu a. Koda ni farmer. Colinac, Misty, Epidank. Presa number C 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Jesus, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Dina ne odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri unsem oba bi na esisi wo ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a Countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey, sawa, edi enso na gu free mu. Ofa, ina ni abaso ye bia. Sesano kura. Na mu yusu kangen alkaline water. Ye gu free mu dia acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa na no ane kangen alkaline water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No se sani nsu a wonom no kangen alkaline water. Na ba hunu no kura make no pa kagina alkaline water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina alkaline water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagina alkaline water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wate wo kwan 0241 449191 ana 0507 379474. Hey Jack, there he comes. But I say, now what him say Ghana dear, the biara yes summer. And a weekends beyond so yes months. Guys know what's up. Hey trodo, and to say yeshiamu say ya, na oyirika yirbites ninimia aron orange spread drink. Ama say no aye different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year ana apun to piano. Oyirika yirbites ninimia aron orange spread drink. Masi no call quick. Minia GB now so foul taste. Pabom oyirika yirbites. See now your difference. Around orange spread drink. No many yansem. One tom many power won't in fear do much. And sesa open for no FDA aji ejedi nkratu atum. Okay. Yay, menteme huase wa Ghana ho. Menteme huase. Mente ayedi menteme huase. Edem ha hwiri se edem ha. Kofi adu di asembeba, kofi adu.
what the assembly papa dear ne hon said seven na we say and I will say yes say ni nyina be kwa ko wi abobo ano de keka nyina no British embassy ho ne be kwa ko wi na sem di ka sha tiefo bo nrada say asem wo ye benum akosi ase na ye di feedback na aba na wo mo asamwa de wo se wono de koni adaje a wo de konkran ho wonko won de ka kodi awuo no a uko na konya accident ya won de ka pampan na kanwoma aginim na ne eboge na nafu adoa ne de na ba ne kwantoa anase maami yafu efri se utwa ntro a de otwese kawu seka no so utwa ntro so akatrema kama cha yi wakwan katrema na do be ko betumi de waba yefa no pompro na ye ne kangen akalan waterfall entwetwe enkomo kakra ye ba ya enia kofiadu edididi yatem ene nanopa akokɔ di ko chief producer wonyane no ye bebo saa ne no ama atiefo enso ate ye di kanka kire mo se abrewasi woyosi na nwansansi a ena ye behu di owe abrewa enkuruma eno nti sabre die ye ne kanjifo di nkomo wi a ne no a ye nya no ne no ye bebo ama atiefo enso ate kanjen akala water eye nsuo bi a afai na abadwa so kanjen ye semansia sansoi ehun nkomo na ye ba ababedi no sa donhwiri yi emu panipa memo akwa aba ovozio mejoso nimpom te sei nyame adom odache na adano koye no atiefo no sede no omusi frefre no omse omsere wa ya akatwi no matwi no noso osi ye kurom ha no asantemem ha na ye dwadi asem ye maame no mo a omo wodwom no omo no so na eto akalan no nokre anom etwi no kra na ye kasa na ewia ehye wo no akalan no a ebesesa wo mo nti ya no aka amomo ate wo mo ase kakra pani memo akwa babiem ovozio mejoso ene mebusa se kanje na kalan water no ka obabo ensemfua bi so se emfa so de ben ena wonom kanje na kalan water ubenya afirim ovozio mame na ose na menchi atiefo me ma obi anso akwaba kanje na kalan water yinsu abebo ase ewo kumase hanoma emse kumase fo asomi ye pa enye kumase fo nko Ghana fo nyina ni even outside Ghana asum sanse yinsu no guso a edi dwuma sonko ewo yapomuden ho na yebisa se edie ne die na ye nsuo no ho emfaso a meka se onipa da se ni bia no se kange na kalan water ewura onipadua mu a efi utinwi ebeka mo na ase enyina eye ho adwuma na yenim se nipadua no eyisu nsuo ahodo bebre na enoma eye ewo nipadua no ebi ete se ade efre no se anti aging na ye ka anti aging na eni se ho bo nipadua utum se wanyini nimfie de ekonanim bato behwe ne honam no entwintwam ye ne honam no edaso nome ti se obi a afi no ya ketesi anasa abranti afi na wasiso unse ni wedie no eni da ho eno ne yefre no anti aging na kange na akalan water ene yesa adwuma ni nyina is because say on say your antioxidant na wonsuo no ene boss adwuma no enti eno ni ade ba akwan ho essence of our better hydration na yeka better hydration eni say nsuo no ma etimi wurawura onipadua no yie because nipadua is made up of some cells are absorbing nsuo no enam se nsuo no aniwa no esusa ebma smaller molecules ninti no nipadua no timi twe nsuo no enti minerals e wo mu ni nyina no ema nipadua no timi de ye adwuma eno ti na wurawura wo ba bia nti yare no se ye wani ena how anase mpo no waso ene how anase ye kan stomach ulcer ene how anase pressure ene how diabetes na ade bi efa nipadua no ho de so long as kangen alkaline water ewura nipadua no no ebe ye ho adwuma nti we no ni eso mfa so ni na mame musa na mo de ye duru ba bia ya na mo te office yeso so ye wa ha esanse ye ne eboda wuro no nti questions ya na kokko ye so no yetimi yi anu bi na mo ba sei so a de omtoma na ye no na ye so yi bia ma mo se de be ya omo a omo bebu se question omo ti TV na chi ehwe yen ene omo ti radio na chi etie no omo bebu se de bi dwuma ana se nsem a omo de be da ye no
yedi ho dwuma na yɛse kangen na alkaline water no sɛ wonom kɔ nipadua mu a cholesterol anaasɛ srade a adeda wuntini mu anaasɛ srade a agye wafuru abɔsoa mu wafuru ayɛ kɛseɛ no deɛ na kyerɛ sɛ kangen betumi anane ne nyinaa yo mame no ase na yɛka se ya ɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya cholesterol images ni bi arteries blockage no na yɛtumi ademonstrate mehu sɛ producers no ɛde ato screen no so wohwɛ mfoni a yɛhwɛ wɔ screen so yi a wohwɛ deda benkum no a ɔn sɛ ɛyɛ ntini nipa ntini nipintini sɛ na ɛwɔ nipadua nom no ɛyɛ ayɛ te sɛ drobɛn nti tokuro ɛdɛm ɔn sɛ baako no tokuro no ɛdɛm a bibia ɛnim ɛdeɛ da benkum so no emu da hɔ paa ɛno ne nipa a ne veins anaasɛ wuntini no emu da hɔ paa ne yɛka so bi anya cholesterol ɛno ne deɛ ɛda nifa so no ɔwɔ nneɛma no ɛwɔ mu te sɛ sradeɛ no akokɔ sradeɛ adeɛ no ɛda screen no so no mo a mohwɛ TV ɛne mo a mohwɛ Facebook no obo sɛ ɛda hɔ no ɛno ne sradeɛ no na egu so sradeɛ no na ɛda ntini no mu saa no nti blocking ne baa no nti ebeduru brebi no on sɛ tokuro na ɛdɛm na afei tokuro no abɛ narrow anasa abɛ ketekete nti sɛ mfoni ɛda so ɛhwi deɛ ɛda nifa no tokuro na ɛketewa bi in that case on sɛ sradeɛ no ɛgye tokuro no nyinaa fa saa tokuro kuro ya nso na mogya no FM na edi afrisaneɛ nti ɛno ne cholesterol ama tokuro no deɛ saadeɛ no ababa bɛgye tokuro na bɔsoɔ no ɛkwa no yɛ esi enti na kyɛ sɛ mogya no afei ntimi nkɔmma na blood vessels no yɛwɔ baako a ɛconnect wakoma no ɔnsa akoma no na pɔmpe mogya no we nyinaa yɛ saadeɛ we nyinaa no ɛyɛ veins anaasɛ intini no adeɛ na ohu no omu sɛ sradeɛ no yellow no ate sɛ akokɔ sradeɛ no ɛno ne cholesterol no na de ban tie ka cholesterol sɛ yahwɛfoɔ no ɛbɛhwɛ a na ɔmo Facebook ne YouTube no bɛhwɛ a saadeɛ no baabi a ɛkɔ akɔduro no ɛyɛ akantini na tua sa enti hwɛ tokuro ketewa na da hɔ no sɛ ɛhɔ na mogya no kɔfa ana ɛhɔ na mogya no enti sradeɛ no mie deɛ wɔ benku ne nifa ne ntam nanso na nka wɔ sɛ mogya no nya ɛkwan tokuro na ɛda ntini no mu ne nyinaa na nka wɔ sɛ sɛ no saa kwa we nyinaa yɛ mogya kwan ne nyinaa mogya kwan ɛna saadeɛ no abɛgye abɔ so ɛnyɛ saadeɛ no so tenabea no hɔ enti ɛnyɛ ne tenabea no ɛne yɛ friend sɛ wɔanya high cholesterol afei yɛ diagnosis of high cholesterol enti deɛ ɛteɛ ne sɛ ntini no a ɛconnect akoma na ɛpampe mogya no ɛde kɔ wadwene mu no sɛ emu si ti sɛ deɛ na ɛda so na ne yɛhwɛ no a afei mogya no ntimi nkɔ ɛma ɛno na wonya adeɛ frɛ no mild stroke enti medical ka sɛ nyarewa bi te sɛ diabetes any cholesterol any stroke any pressure any saa nyarewa bi ɛtete saa ne nyinaa no yɛayɛ abusuakuo baako enti baako anya ɛka wa ɛna etimi kɔtwetwe deɛ keka ho ne yɛden ɛde ba adwuma bɛ na kangen alkaline water edie aha no ɛna kangen alkaline water ɛbɛm aha no ɛna kangen alkaline water especially the 11.5 the 10.5 pH higher pH no ɛbɛm sɛ onom a alkalinity no ɛwɔ soro to the extent that etimi repeal anaasɛ etimi melt in other words ɛnane anwana ada ntini no ma no yɛ medɛ aha sɛ bɛnane sradeɛ no ada mu ada hɔ good na mogya no nya kɔ aba fam etimi akwaba enti nipadua no ukɔba woyɛ free enti ɛka sɛ cholesterol kwan a kangen alkaline water fa so na treat cholesterol no ɛno na yɛ demonstrate ɛwɔ screen no so no enti ofosuo so bi etie me na sɛ bi a unnim kangen alkaline water na sɛ wonyanya bi nom ya na o ya catch because nsuo a ɛyɛ apɔmuden nsuo enti this is how ɛboa ma cholesterol no etimi if more na wo nom no yɛ bɛyɛ demonstration ɛwɔ studio ha ɛna yɛhwie nsuo no gu anwa no so ama anwa no nane live ɛwɔ Sompa TV studio ha me yɛhwɛ ɛno na ɛnɛ yɛ demonstration saa nti obi a ɔno kangen alkaline water no ɛkɔ nipadua no ma ɛnane anwa no ɛfirim na nti sɛ cholesterol no ɛtɔba yɛmu sɛ kangen no deɛ ɛkɔ nipadua no mu a sɛdeɛ Dr. Otowo bɛka no yɛde wabia wɔ nipadua mu nyinaa wɔ sɛ kangen alkaline no etwe efiri mu na deɛ na bɛ den bɛ nwanwa sɛ wonom kangen alkaline water wo change unsu a wonom na bɛ nom kangen a ɛbɛsesa wabrabɔ yo kangen alkaline water yɛ sɛ change your water change your life sesa unsuo na sesa wabrabɔ deɛ tie ne sɛ nsuo na wonom no nsuo na dɔɔso wɔ nipadua no enti sɛ nsuo na wonom no yɛ acidic anaasɛ nsuo na wonom no ɛnya yareɛ nso ɛbɛdɔɔso enti na Dr. Otto Wobeck ɛka sɛ yareɛ bia ntimi ntina nipadua alkaline ɛwɔ mu no emu enti adenti ne yɛsɛ change your water and change your life sɛ wo sesa wo nsuo a wo switch wo nsuo every the acid state
edi aba the alkaline state no na say o move nipadua no efiri yare mu edi aba apomuden mu enti na say sisa wonsuo na eden na sisa wabrabo enti obi a onom kangen alkaline water etoato aso be bosome mienu bosome nsia obi onom na saa etoato aso saa no onama abribia nipadua no ejina ne nan so se na wonam kane na nanka wonsa eye otitiriti wonan eye otitiriti untimi enkom mayi anase wo ye adwuma kakra no wabre o mo a wote bre se ne etie oba bi won mo ni bosome so a yete ne nka bebre na se on fire on ade mu saa disorders na woni padua no mu ni nyina no o de nom kangen alkaline water no for some time wankasa obeti kwan adwuma ebedi ede amaw enti when we say change your water and change your life this is what we mean every utrimi ede beka wona ase se wani ene ya wisi udompemu na ya emu edwan wo anase waposo ena edwan wo a eya na eye sometimes uric acid ene cause sade no bra wonom kangen alkaline water no de ye ne se detoxify o system no ehohoro yare no ene ade bia ye toxic ana poison bia wo ni paduam acid e wo ni paduam nyina efri ni paduam afi wuntinim beda ho nipadua no beda ho na afi eniama na nipadua no ehia se edi benya apomuden no na etoa so na ofosio ebia ye ka se obi bebisa se nsuo no se netie na ehe ena obenya yen opeso otobi opeso otobi to na ansa na ye bekọ ho no panipa ene de me question e wo so ifiri se duru ba bi akangen no ensankyerene ye na no den ni nyina ne se so ya de na akodro so to so okoto adura ye wo time bi a wonom aduro no mani duro na atu yade no na obi su bebusa se ye bodawuro kangen change your water change your life wonom no na ese sama brabo wonom na wo otebia no nyina ese sa no ye bebusa se kangen no akala no ye duro enti se wonom a ebrebe na wo benom akosie ana se wonom na se ho to wa begya no mana yo ofosu mame na ase on say yare bi wo honom a ehye nipadua na ase free mofra brem wo free mofra brem no anom acidic water saa na odi enya mfi aduanan wanom acidic water saa bepem saa brem ena yare no so aha saa bepem saa brem nti edoso wo nipadua no se o sha se wonom kange na alkaline water insuo na nkasa no air therapeutic na se o no ma o ye water therapy e ka so ye water therapy a o sesa insuo a ewo wo nipadua no ama acid die ni nyina besen na fe wo nipadua no wo free acid tibianom e de aba alkaline tibiam na je se wo free yare tibiam e de aba apomodin tibiam enti na no saa no e ye gradual process anase ye nkakra ene de obekọ ho enti wo so nom kange na alkaline water at least consistently be ye bosome utumi nom consistently be bosome unom toatoa so abra unom ensu fufuro ye acidic bia emfra u maintain kange na be bosome a ekobosome mienu obi tumi tena so be bosome miensa edu bosome nsia kra de na je edu twam kra ba anya hwe kra no obe no bo ho no obe nom be 1 week pe no ahya ase hu nsuo no hu nsakra obo ho 2 days pe na nsuo na ahya ase eye ni mu adwuma enye se obenom no bosome ni nyina ansa na nsuo na ahya ase se eye ho adwuma na mum de tie ne se wo hya ase se wo nom nsuo no bra wo se wudi wo nsuo no so ansa na wanya eso mfaso ankasa se yare bi ebia pressure se bia betima normalize no kra ebia kai cholesterol se na ehu ye na anwa na betima nane no kra na efri ntini na ntini no mada ho no at least also no be 1 month bosome ana bosome miensa utimi tena nsuo no so saa yare a aye kronkro no wo ye bi sa adentina yare bi wo ho wo hospital akwa but enko because there is niama bi wo ho no ma fundamentals bi woni padua no ma esese correct enya correct ye wanu madura eduro ni ntimi ndi sa adwuma no eno ntina yare no de bia wonu maduro so enko no ade na won change hands won sesa won sa no onom kangen alkaline water na o cells etimi enya adwuma any some other tissues woni padua no ma function ye nti ama wanu maduro anu kangen alkaline water no repair sa niama no through the antioxidants any minerals na woman no repair sa niama no na fe I improve health condition into obi onom kangen be atoa so be bosome ekobosome mienu no ono adi adanse sampa ni nipadua nsakra ya bem so eti sabre ye hena kangen ubenyen bi ato na modo homa no atugwa ebre ne de adwuma yo kangen alkaline water ye kumase brema UGC ene ye wo na oba new road tafo new road
wodru abawa route nkwanta no so a woma ne unsa nifa so ho no man so a unsa ebekan ewo ho ye aso ye kese no so ewo brema UGC na ebia ye kase obi tie ewo radio so opeso ofre ye number ne nie time be na obetima frɛ yen bre bia wa otimu se sa bre a me frɛ die nipa obefa no onai anas sabra mi free de nipa obefa no owo adwumam o frɛ wo within any time etesa no ye befa ne ani wadi nkomo mprempre amika se ya o frɛ number no sisi ya de ekire so bia obisa e be yiwa no na number no 0241 44 91 0241 44 91 other number no so 0507 379 474 0507 379 474 yo nti apart from yaso ene wo brema UGC no obebi sase hifan bio no besen nya bi yewo distributors na yesan so agent across length and breadth of Kumasi nti wo de ensa obefre wo frɛ na se bi ben wa ye be direct wo akode ben wo ebi eme won so a ye deliveries ubetimi a place order ye de be bro baby a wo na fi waba office so ababeto okay meda se kanjen akalan waterfall na wote wo mo enka no kanji ko wo mo kirekirem se ya nemu ada ho ete wo sei unse ko yie enti wo mo ehwe kasafonyini no Sompa TV no wo mo hwe sedie sade no asi agintini na boso na sade no agintini boso sei no a eno na wanhwe yi ana pressure no eye adwuma no pressure no afi yes low pressure high pressure ne hwan eye sade no bagintini na boso se articulate mini eto ekwam na se ka bi ebesene twam na entumi nkwa chese wasikwa no sana sade no epeseje entini no ebozo yenom kanje na Caroline water na bibia enkoso totin enfamayen ewo yenipaduam na bibia enye kama indeed water is life etienum supa na yensa yade emfafirim kanje na Caroline water awieye bremane ni nsu a aduru Kumase ha omanfo ankasa agiatum omo ennom amanyoma akoso Abe Herbal Clinic Dr. Sampa Dr. Sagro ye Abe mami kawama santimem amawiase padia ye kiabeda tu yade ase na mami nim habai su ni mami ye Abe yes, from the sickle cells doctor. Sayade we kura mami wa no aduro kura na ye menwanwa no. Sickle cells. Sayade we. Sickle cells. Hwie. Sayade we na so maye nan enumu a na ba ko ho a tifirim. Se ba ko yare wo mu a tifirim ubehu madodo. Ni nyina ne se odi mfie bi a otwumu ne betre ye pe akodai onye cheba obehwe wiase kwa. Ai. Ede ya ye nyina be kode nanso wono de wo ba ye wo mfie bi da ne so a wode be kro. Utwimu tan eduru ho so obekọ neno na aba hwehwe mu anu se da bi ahaba we die sekesas ye nam de beka no ampani nwane ampa sekesas aduro yi samanhia abe ke yenyawo aka manfo ma atoa nananom se do ede yade yi kọ ye wo mo madnam sekesas yade ewu ye no wo mo nkafra na sabre Dr. Abe na sekesas otu ase yade ben na ade kwa Abe wa wontumi ensama wo yade ben me mmon majabi yade bia fakoda ma me Abe stomach ulcer na epilepsy koko na atimi diabetes ana hepatitis B enam yade ye na oba wontumi nwo kura de oba wontumi nwo hie ko na da me duru ho enipa ni hwana ka kire wo enipa omo abuso mami di djuma yanko apatrapa junction wa udru wa tasi ne jina ho no wo so ko Dr. Abe ho the sickle cell doctor ho wo ko Dr. Abe ho Dr. Sampa ho wo ko Dr. Abe ho ye mami we bu adwuma wiase afa na nyina atenenka yakota apatrapa junction wa adrova fo no de ye bekọ mami Abe ho ne akọje ya yare hwe ye wumpe we na apede yemfra be ewa homatrufo iso na se nchiremu bi na wo pese okiremu ansana
watumi akɔ hɔ a enwoma ɛbɛkɔ nkai ɛde ama wo 0243 345392 0243 345392 na enwoma nkɔ nkai ɛfa ma wo ana 0506 460208 0506 460208 yenko mamia be ho na yenkoje ayaresa kama pa Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremu yeko bronya brei sister bosia no wakwa gine bank on so wan hwe yie na wa mosika no ho ban nwoma ade kofa no e ma ne meda no so ka ne wodu obi ka no wan hwe yie obeyere hwe adwumakuo bi ahomachi nyinom da aka e ma sa ntwi fa so wate oba pa e ma ntwi fa so bra e ma ntwi fa so yenko Odifo Samuel Prayer and Counseling Center e ho na yeko bosika no ho ban e ho na yedwadie yeko bo ho ban wa bra wo kire wa kwankyere ketewa bi ta eso afomo a wo na wo kɔ no ye Odifo Samuel amaka amafo be yede ni kumase fo ma na tene so mfa so ye papa akwankyere wode ma me enema bi ade wo mo ho dwumadi a wodi mema dwuma omo a na hwe wo mo masuku ni ade emme ya to Odifo so mfa so papa eyeka promise and faith enim guase na obi di ama ye Odifo Samuel ba mahiafo wa ba masikafo hwe susuma de wenfa so wo sika o hwe fo ni chiro Odifo Samuel ho wate eye call to asem spiritual marriage na eye kwantu asem passport be ma wo na woda so enso ye so yo ba ba kofo akohu dansini ne wan broni so yo ba enso so hwe so ye wo ye susum ntentan hawo ma wo ni nyina yo ntonto akwantu ka akwa ba na ne amanfo kai wadam biasi abrosa do ma me atrem enso ye se enye wo so enye wo de asie na asie yenko Odifo Samuel ho na yenkoje akwankyere ketewa bi bema wuntumi enwo yenko Odifo Samuel ho eye bibi na asi kwai yenfra wa homatufo iso 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441995 0265 441995 ana 0578 405519 na yenko Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewo manhia ahembobo ano Jaba Family House wa eho na Odifo Samuel odi ni dwuma ede boa ema adwadifo ene obi a wanya asem kase biada eye sunsum emu enwuma via education yenko ne yenko su angoma via education yenko ne yenko su akenkai via education ye ebe mo awe sabrofo nketenkete amame ye do nana no mbeja we nkwada yi wi brofo gu so ye granny so wonte ase o ama apenso enti ama nwoma ya aginsemu oledi yenko ne kosu ade wate na via education se men kan kire wo se odi busumi nsia pe obemu ahu atwro obahu ahu akenkan na nwoma akonkai edi amount ye via education ba ama netasi driver for montumi ankosuku nyina wo magazine fitafo nyina da wo timi ahu sedi esi so tape measure wo ahu sedi esi ye emfa oyi bi nkogu obi njim mane moroso yekọ via education kosu bibi kakra emfa nto ya adwenem na bosumi nsia no ode kire wade na obenya so fa so die pi owo breman Methodist Primary School ho Abrepo Methodist Primary School ho eho na wo Abrepo Methodist Primary School ho eho na odini juma ye from wa homa trufo iso 0245 690834 0245 690834 na yenko jadisua kama pa asemwa na yeka eho asem no sese no DNA no maamene so wanya sika no papa no mra na yekonkoye ne foforo eno ena sabre yekwa kodura abrantie na no yeka asem no ne aye bokyere mo no atem didi a wodidi ye na nya asem ketwa na enei se do si didi atem no yenko tie
ɛne nkɔma wɔ ne chief executive producer edi yɛ no ɛno nso so yɛbɛbɔ amamo tie firi wɔkɔ no abadwafo bɛbam ne yɛhu kwan a yɛde asɛm yi ɛbɛfa so Gabriel, me pese me chese. Na asem a wo kan nipa na mi nso obeka na asem. Na se ya mfre wa, na se wo tese ya mfre no ye kan wo asem wo mfrema mu a, se nya wo de. Ya mo de mo pa mo kan. I don't mind. Okay, we de me pacho wada wo ma. Eya wo ba no efe no sa akode no. Eya akosu adutwu aba no. Wo kire se edubadu ye so pese obefa no eko UK na wo bu akola no na wo ma wo wife oba fofra ti se wi ne wo hono ne ko yi DNA test e ko yi DNA na de ko si ya ne sa akora no nya wo ba me pa cho waka ya se mu ai oli DNA form na bram oli so ba na bram ai okay ai pipa na wo no doctor no ye no ni omo ye no wo na mo mpre o enye me wife na ye die oh yeah eno die no kwe minim so oba ni ntumi fa ne pa ye die ni yeah yo ayi na wo so no omo di pipa na ma me no omo na kire se nya me ba na akala ni omo na mo mpre o wada wo ma di ma me ni di bebem ma me no o ye innocent person o chidi be yeah ena me suma no e on pan kwala no on wo do mo ko e nti mi pese mo de di be ma na me bu ye me pacho me da si Mr. J me da si pass we nyam to wase na wo chemi se mu pese no ba me tere se DNA no ba bia o ye no koye no ni gidie won sheda nyi mani enti wo pese wo ankasa boka etwa sika na wo ne koye ya unim dia mo be unim dia mbere mun ko bisi tembe yo na mun ka jo mo se de ba ko o ma ni ko ye DNA ye ti DNA nya yi je dum ka to ye no mpa ni ayi o mo pa o mo ayi no e doctor no ye no e ka no doctor no na me follow ni akoye that's the only thing I can do onu se ni be be obakwa ko ni unless say UK government approve one na yes why mati enti ne se de UK me pacho se de wujitu se nko efofo nyesa akola nye me ba no ni ta ma mo kwa yi popo ni to ani on fa on tia o mo ye no doctor no on to mo take it nkan go ni take it ni emra na was a panel na na ya le ko fa pick one who buy just jumping through the window be for me yeah on just then if you send it to court you to FM go mo ye dey court na so dey ko me pacho se atuma se die assembly bi so a ho kwan so de be court ho kwan so de be me na tam die on ban ko court yo ni ho kwan ko ba ko be di ma mun se ma mo first take na mo kan ta wa dem bo so FM ni de o de pa pa ye e so de court ade no ya ko yo die ni o se ngai pa court pa ko tere na FM mo ni me pacho Mr. J yes me pacho fi Ghana na eko obuchi me tie ni we ya we say assembly obi so a Ghana constitution no wo kwan say nipa no e de ko ba bia ono ne pe enya de wo no a wo de wo ko ne wo pe ne mu de ono ankasa pe we ya we nya we ene ne wo nya we aka na tie ono no wo kwan wo de ko ba bia wo pe nti na wo de ba radio station a ne nya to kwase ene wo kasa no me dem wo me ko now right to say FM on Monday matter. Why? My uncle called. Me pacho. Me president me nya call FM hope you. We so be so be there. Somebody to call me again. Me nya call FM hope you. Oh, eno dey e your decision. We bet you take bet. Ye ka some of them mu a yen frɛ because ni pa right so be ka na some of them. And we can do nothing to stop that. To stop it. It's yen frɛ. You are idiot. What's there? You are idiot. You are idiot. Asia. You are idiot. Chief producer no di na tem horo no sa no. Na mempese menya kwa afri mu hobiem. Mempese mo sa FMFO we mo be kama asem. Mempese asem Mpe Nipa for mo be kama asem. Ye mu se o se na no pa hwan de nyane ne yonko. Ena ja samwa kan ni tuo na de wa obeba. Ituo no edo beba
enu ntino o ngabro chire ho onse tuo na ade wo ba etuo na ade wo beba enu ntino sabre ene a enanopa wono anya ne chief producer ene no etwetwe nkomo no yenkotie sa ane no na me adwuma wo Aboagye girl no na if you are getting no to your hairdresser when you your wife na my wife to go school the wife go school the cancer me nigga no ye gigi and I buy no so okay initially me ka say nyamia but no person me dey na me ya na me so why when person wife but she dey the person bla him go and I'm ma o musta do mo ba me ma and I'm say the evidence nya wa ngam bet camera say go okay wow oh me ba satan no na wo yire na me wo yire antina wo mpese wo wife beti yes and it's not didn't can this time ma okay I need me go say nyam me mu jam say nyam ya but me can story ji me mu say miti and almost and nyam ya come fresh can ma and just the the cross are me okay and the many woman and Mrs. ba ko me no wo ase ni kuru I say Nipa na wo no o say waje akala no and waje akala no to wo no me step oh it's not in person me step no ni man say because man wo that person in person you be ku wo na yi nti maje ade no okay nti akwa no that is why I say wo dum kwa no da akala na duo akala ni yale akala 60 wo at the age of 2 years and a Mrs. Tabako and then no in the house or better my plan and what didn't come mammy was near. Your plan is now on there 20 years now mammy was the order. The first there or best me now Mrs. Tawo what the back of so Mrs. Tababa who was in it. Never na wo de oba e ko e me na ma hwa kwala na die ne tin die ni na ma yi ni trim until so me ba lending na me say no e say me ko fa me man ma wari fufu e say me ko fa me yire no ni me ba akwala no we no in particular no ma me mi ono na che intimate me mo wa ma ni say me be fa no because me ni ko me pe na sem oh because of the no ya no because me ni ko mo ntino akwani ko yedi no ni ho ni ma me yire no e be fa nkola e di nkola ni nyina ko yi e no ko ye o test no me ya me die wa ha e no mo ma me doctors wa kra say ni kinsu ba ko ni doctor no ni ni da bia o so o mo agency no ni kinsu ba ko na o mo send sample no e yin ko ma no take sample bra e na me ya ni kinsu ye na me di the number ma no wife no friend wife say oh who say company the plan on me DNA and I mean omni ko e don dey no DNA results no me no me bring me and you feel mo na ono and one other girl and so I will say omi no yeme ma it's me bra ba ko e friend Mr. Ma ono e general ko mo ano Ghana water no e zero ona mbo na mane no so no bra no nya so nya so mbe na isi on na watu o munti no nya se obe ba e so ma o mun se se tie nso we ana me ba Ghana na me pe mo wife me mo na mane me ba Ghana ana ye ba o office o kan o sa ge we in particular me try o lend the asset say o ka dem so me ba ni aka mo asem Aboagye no me tire no ji ma tempasa do no de me ba Ghana nya na me ye kufu ndi me yes ayi photocopy ta me de obi a o ho ne ba first e ba me ne me bra ne tani ko ne ba bi ho mo ani ye le kan ma mo ne kwa ma ne bo ge ya ma ne ge no be attack ne bi sa wo mani wo a wo ti wo di ni sa ga wo du sa wo mani ana mpelifo ne ho ne sino wa nyi ana aya opa cho ji ye free hall mo ti na me ye no me kama kra na me bra no akole woni me na me bra do o ti o pension wo ye pants woni me na na ha pam no kra no
on the for my Yaga, and I'm so okay. What's in a branch in bed? You cut any young me a brand could see you, man, because some of friends of the Balandi, you are a man with your broken me, come in the garage. It's because I don't see it. Jobaya, because we are enough, Mamma Coca, Moma, I after the woman cast near the background, bigger you. Media Franco, a brown to the quiet of the West, okay, Kumase, and I made that I'm not in email, and I made no cook Massey, but okay, big car to play us, and cook Massey. You could use can cook on this can could be. You could use on this can could be. And what's our church, Mina? And there's no open for a boom, or woman black boom, or Nona, or any child, or Mumma, or any discount, a great make the discount, oh, from home, and may woman do and the Yako. It's easy by a glass no, or one in Yako and Yamako. Okay, woman, watch us so you're for. You do another FM back one friend. There is one just. Really, this is mammy. Then, we can't see the some because breaking has a person in the daily bench. And I mean, breaking or eating. TV checks not to be good test compass or Mardo and the Bayan or cry. Over more my idea. And before the Enna. So my also just a for for the first place, mine now is doctor now here, you know. What you want just the figure of taking example. What did you call for? No call or expect about my yet. Oh, yeah, your mother just to back off another year. And that's all. My baby, baby, I can't remember. They didn't go, you know, and you would go home look at the focal. And then you approve agents. If you talk on the right channel, contact your doctor now here, you know, there you are, you know. No contact no Hamuna own power from running makers, no, you didn't have a plan. May we have plans way over 18 years. I can't go 24 years after say that time. I may make because of the delivery with 2 years ago. Oh, I mean, only okay. Mammy, Meba. Oh, okay. We are walking here, a tree, a DNA, no more you, and no as I'm not walking. In that case, DNA, approve, say. A crying yet one cassa obey man. Yes, here is the case. Mammy say, Sanya my way, of course, no crowns, so any bear man at here, but I bear man in Nini. Ain't one of the one person or boca. Now we ba. Now munye DNA no. Munye DNA nessa cry or bar. That's a one shall not Sebi, a paper and him guasi. No, and for so very cheap. And for Mammy come as a minute. Mammy can answer now one to us, no, your complaint say, a quite fast one on a cranu repuno. Yeah, a quite now I was girlfriend. Patrick Jensen report. Yeah, I have not say. I Apolani to the Patrick Mamika Semono, Mamika Semono. Okay. My repuno, Mamika Semono, my repuno. Or your case is in the report. Me report, say how many years the Tata Monadin to Mount as a miracle. Oh, it's you know, I Semono me for them teaching much on me teaching. Hey, it's not your wife. Unis are running in the bar. And so would the 2 years, Jane, Apolano on you. I'm a plan of what is it, and let me back. Who know this time, my many posing a plan of here? Or the day of Fuska was me as over 100 million. Never mentioned all the poor or this kind of money. To be a parliament on the shell, whom I'm usually that. Copy ideally over 24 years old, or to become young American. Who might make or GG's can educate or about. They say, yes, Ghana, who to a matter of me, is why DNA or ma, DNA until said, who be the Median. Approve say, and Yamia. Okay, approve say, Yamian, and Yamia, yet the catcher or running to see me on the channel. One now, Macarano, a gunny, a 3 year because I did it, one more Fusika, and we're Ganiaba. It is at the end the same video, and I said.
Okay. Sompa FM. Yay! Asem Mpe Nipa. Nipa ne pe ne ho asem Kofi Adu. Sɛdeɛ nsuo tɔɔyɛ no saa na owia bɛbɔ. Sɛdeɛ nsuo tɔɔyɛ no saa na owia bɛbɔ. Yebusa wo sɛ ababa wa no repu no ase ne yɛmfa nto nkyɛn. Na sɛ yɛ kɔnkran ne yɛntuka na amfa dwo so ɛbɛda akɔ. Ha? Kofi, ensɛm ya wo kan. Na ɛno akasa no ne nɛdeɛ no. Na me pɛ sɛ ka wo kɔ no gidigidi sɛ saa. Ɔnwo ano yɛ ayɛmrɛ. Wo hu ano yɛ ayɛmrɛ. Nemom sɛdeɛ nsuo tɔ ensa na wia bɛbɔ na meka no. Sɛ wa no akyerɛ yɛ kwan no. Sɛ DNA no. O de wo sample bi fra brokyire bai ene ye wo ba no de no wa ha. Fine. Sɛ wa ma saa kwan na ne bɛfa so. Ɛno aso me hyɛ tiefo bɔ sɛ saa sem wo ya pawa we ye nyinto ho ne ye ato wo kyena. Ye bedi akyire ama Kofi Adu no ankasa hu sɛ yes. Sompa Asem Mpe Nipa asem wo ye di akyire. Asem ma ni gyina kyi o. Mani abre wa asem so papa. Eduru ba bia saa na mema no bi ebu ma akwasea. Se ya na mema no bi bu ma akwasea. So ahu onya kwan etitim koduru abrochire no. Wa hu nsem bia wo die. Wa hu de wo ye. Ha? Eduru ba bi no agye atum se e na akola no na ye na mpanifo trans na mgitum e na wo mi fie. Wo fie na ye dai. E kwan a wo fa so wo ye sa DNA no. A wo yi ni firim se nya oba no. E na ye hwehwe mu ahu se da bi. Na wo di paper no ba na broni doctor bi so di akire. Wo di paper no ebre maame no Ghana ha no. Na broni doctor bi di akire. Na wo sa akofa paper no original one wo de koto ba bi. E na mo am type bi. E di fake ne bre maame so a. E no so ye be da hu. Maame so be da hu. Enti Kofi won sem akeka de ensisu ba pa o. Ensisu ba pa. Endunti sa akola no kra wagye no se wo hwe no a. Enye hwe papa bi na hwe no. Efiri se wakoma mu no wonye oba. Umoja mu na akola no nye oba. Enti hwe a wo hwe no nyina mfa so obi ani so. Enhyira mfiri so mawo. Enuti maame se pam no twa no. Wanya sika wono ankasa se anim guase ade agu no. Ebi ka no na bia ka ni kunu na ni kunu nyine ni nti no wo kura ni sika se saa bre yenko edie na ni nyina foforo na asem ni nyina tu entwa na nyoma enkoyie emfa maami saa na maami kire Kofi yesele wa abrafom na ya bra na ye hukoye befa so be die no because maami animguase ya kodware no anya saa de a ye de asem wo ye di akire pa se ye be pere puma sibre se de be ya maami animguase a odi agu no nyina da ne hu be san no omna samwa ofosu me da se mamencha ba fosu mankwa anamchao amcha me amnua me sasaka wo adweso besiase ofosu on se asemu no enra ye kan ho asem ntene no na nipa bi on beti ase de on ti ase so on ti ase but no de obi adwenche de bia no e papa kata choka se mbi se woni nipa nya asem a di kan fa ne fa wiase se muka wo de ne fa wiase na ano no ba fom a na fa wo de na fa Kristo ma me kasa asem ma wati ase e bra ba ma no owepu no ya na sante ye penya hwe dodo kenenken rusa so ti ase na me ka we ama wo bibia wo tie se bibi se si adi kan fa nipa ne fa wiase ne sen ma police me because we rape won wem echi e wa sante mamua but se o tie ne kasa na ono ankase we question na ba ye no we nya ansante ni age atum so rape wampa te ho ba bia ye gu nhire e wo ho ti asem ni ye ofosu busa na owusu busa ne question bi wo sese ye kwaye ade no akwa no sinya ne ba o akwa de ne emu obo ba bi sese ye kwaye no government ayi bia eno de edai obaji atum se mutia ni ya eti eno de kwaye de obaji atum na chese first one na kwaye no eno de ususu se na fake one wo wiase minimum obi a na wonyem na okoye se okotwa ne ba no ahwe so e be ma na wo ba afidie ne ka so e be ma ntema be ma no ene ne yire etoto emema ntade edu tama akora ne oba ne ko no na ko wo ba bibia timsi wo wiase de ma me wo kan betima sisi ampa akora ne nye be ma ne ba ye gitum ebisi ebetima ba nso se de obema yi kan opesu because from day one no akora ne hwe na nyinse na eba a problem according to the sources just say obi kura na nakunta bi na odi nani to no
ɛna ɔgye akora nti adeɛ bia no ɛyɛ amememfe ɛna ɔde hwɛ akora no adeɛ bia amememfe bia wonyɛ show two show bia no 7 prejudice ɛwɔ hwɛ a ne hwɛ den wadwen yɛ ntanta ɛno na yɛ ka saa asɛm wo sɛ ɔno bɛrima no na asɛm bia na ɔka na tiefo a ɔmu tie no ano na nipa bi nte ase no wɔse yɛnhwɛ na obi amfafo wɔmfrɛ no na wonya nsɛm a friends ɛfɛfoɔ kyɛ sɛ ɔbu yɛ sɛ bia yɛnkola ɛnɛ deɛ wo a wo se yɛmfrɛ no deɛ wofrɛ yɛn yɛne ma menka asɛm wei yɛne yɛni tuo yɛni agyan me ɔmono asɛm ma menni tumi sɛ mekɔkye wɔ bi to woba ha deɛ memefiri sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa wo no ɛna mɛka kyerɛ wo obia ne wɔbɛtumi astɔpe me sɛ deɛ woka no ampa obi bɛtumi aka so a ne manya adwene ɛyɛ adwuma ne yɛyɛ ɛno nkyerɛ sɛ da bia woba adwuma a ɛsɛ sɛ da bia no obi sɔpɔto sɛ ɔmono yi deɛ woka ne yɛma wama o daabi mekora mempɛ ne saa because mepa atenatene deɛ duruma bi na woba program so sɛ ya na obi ne wo yɛ adwene bible kora sɛ nnipa nyina dɔ wa due ɛti me saa nɔma ne yɛ ne nhame katahyɛ ne meka sɛ wɔ sɛ ɔmono hwɛ woba radio so obi a wokasa radio so ɛnyɛ wadwe sɛ da bia wobɛba ne yɛbɔ wa mo wayɛ adeɛ mempɛ saa de no ampa wokamfo me ɛyɛ na ma obi ankamfo me ɛnyɛ metamfo atiefo ntie ne yɛ na mmom asɛm na da hɔ no ɛna me yɛ a na baabi a megyidie wɔ no mekasa ɛfa ho deɛ yɛka nyinaa sɛ kɔ ho doctor kɔ ha mɛkɔ bi maame yɛnkɔ no kwa ba deɛ wɔnwini sɛ sɛ nyame adom yɛkasa a yɛtie yi mɛyɛ sure sɛ wɔbi koraa no ɛbɛboa yɛn ade wɔ yɛayɛ bia yɛbia fie ne wa yɛyɛ bi saa sɛ deɛ ne no eti yɛyɛ pɛ ne sɛ at the end of the day asɛm a abɛtɔ ha no ɛnyɛ nkranko mese saa deɛ first ne South Africa ne de nyame adom sɛ maame sɛ wabrɛ no wanya wo sika sɛ wopɛ sɛ ohu ne kɔ yɛ mu sɛ maame di ntina maame asa akɔpɛ besia sɛ menye me ho ntom sɛ akora no nya me ba because ade a sɛ baabi a tomfoɔ bɔɔ no na ɔhɔ hia no maame akɔpɛ sika sɛ yɛ 100 million no sɛ yɛ so wɔ sɛ makɔpɛ sika first dɛ menye ntom deɛ di kan no wo kuru no papa oba no papa no ɛkwan a wɔfaa so a ɔno kwan ne di yɛ ne no ɛno ne ne yɛte ho amoa ɛwɔ kwan bi so yɛka ne yɛ pa ɛkyeae because obiaa wɔtan wo biaa no wɔsua wɔ saa ɛdɛn wɔkyea ne pa wokora no a ɔde nkora no mmienu kwan nti wodeɛ nkora mmienu a wodeɛ wokɔ ɔno deɛ ne ma deɛ ɛyɛ wo ma nkora no mmienu deɛ sɛ bɛnya wo ma masɛ ma menka asɛm nkyɛ saa deɛ ɔyɛ o yɛnya bi ato yɛ pɛ o me first born sɛ ka meyi me kyɛ afaseɛ because ne ɛnoɔma nkɔ yie meyɛyɛ anyɛ yie ba mea mekyi mpɛfɛ deɛ na menim sɛ akora ne meba na ɛnoɔma ne nkɔ yie ntra ɛti sɛ koduru baabi ampa yɛne ne yɛ adwen deɛ wɔka nyina ne ne yɛ adwen ebi taa si wɔ sɛ akora nya ne ba ɛna maame se mente aseɛ ɛti yɛbɛsɛ akora dan another match mmom saa sika de manya ɛti deɛ na ɛsɛ sɛ papa yi memeto sɛ me ne mema yi tuoi obi aba sɛ 7 prejudice ne ba ne nkora no memfiti prɛko fa nkora ne ma wɔ mo but ɛbɛyɛ DNA ne kɔ so ne sɛ ɔmo kɔ ne yɛyɛ ne yie a ɛbɛboa me sɛ anyɛ yie a mepaa mɛpɛ bɛsia sɛ aha deɛ meme se mente aseɛ yɛnsa nkɔ baabi foforɔ maame sɛ baabi a ɛkwan a wofa so yɛ akora no yɛ mente aseɛ makɔpɛ bɛsia ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ yɛ ba mesrɛ asɛm na da hɔ no wɔn mo ɔmo wɔ saa nomu ahu nimdeɛ no maame kuta ne sika yesu ebetuma kwa wo so anyi wuni a ono so de wo so so edai wunyini ni nya sa wo so nyini ni emmom de wo mu ni se ye twe akoduru baabi na obi aso wonte ase maame animguase aya ade ebetuma boa e wo wiase se me ni time me de ko British embassy me nko pa reward makonya accident ewu me ni place ka me nko ba de wum me se sama dwen da ye manate ye wom ni se ye ka koduru baabi maame for sika to ko suafo bema na busuafo ne bema ne wo tie ni ya wo ba nti na me ka cho se won ka se jehu di se ana kaka wadwen ebia na wo so utwa ntro ato bema iso se nti sa de a fele ni owo de fanyina mo wuo maame me de betima boa fa osika ne to bema nse won tie ase na twema me twani pentwe ne wo manso akran kwa se ne yeji kwa ni mo meboa sa ne tie manim guase ne de ye pepe nya ye enti pe wani mu guase ho kwan wote da meka cho no obanya safo ebu ne ba ne nka se mawie obanya safo ebu ne ba ye nka na sam omasa mo se ma me ne fa ne sika nto ho no ene free chine ko start bon kwa di ko kusua de wato kriti asai omno o de snap be kan ho
Ah, sir, they didn't sign. Na wan kasa wo sese an ho ka besi sei. Ah, oh, where they dabi, where they fofofo. Snap kura de mo bi ho. Ano so de be che no. Ah, o me no bi ho. Me pen de kura. Oso ye potter farm. And be me kosu and me fama no. Ah, oh, no fama. Enra me hu bi wo. On fama. Me kosu and me fama. You support. Oh, there be me support. Oh, mama twema no si bone. Kosu ya da be na difference antima pon be duru. Ah, we dey beto bi wa. Enti se to bi. Ma me na ko ni be bi to kosu anya ne yakota ma. Se wo snap, kosu an so na beto. Me dey beto so fanya pa ye. Snap no. Se wo se ho ka be si sei. Oh, we dey say pe. Enu 500,000 kra. 50 cities. Ofoso animguase ya o ne kura ye. Tete no na na court ni ba bia o. Na no me se tete atempone enkofa. Na boa. O se tete no obi nyam na odi ni kura tema. Che so opa ne chewo ansa na wawo. Na ye ene obi nyam otwa ni kura da paasa wa sa kwo afa ne wafa ne ba. Odi si ye. Tete na nka ba hu. Odi si ye. Ete nei no ye fa tete atempone nya adwuma baboa. What? Oja nana ni ati ani aka sembi say ya ministers ni ade nke enko parliament say wo be ya ne nke ma ko hyen ko ato ne ko swai na amafo ye bi e ko no amafo o amafo ni jeje ye ye ne say aka bebo awurade nyankopon obi akura nyina nso ko be minister the British embassy men ko obi so ane so obebo a maami okuta nsika opo ba ko ye open so ofan nsika nto wo di sie no me di sie yeah jo Omuna Samoa. Yes, ne hu. Medakis. Ah, ni ba bi. Awodi sie ne hu che se wo ko ni. Me. Odifo. Ofosio bem. Me bem na asem no. Kofi Adu. Se no hu nyansa pa kasa asede ne wakasa ya. Ka asem ne egu na brim enra. Ye besere sa asem ba na se nyansa fo tumbo ase firemu aya mo ntumbo ase emfa nyansa ne ekiri. Sesai. Ah, chief producer afrew. Na ototo mane no. Yes. Idiot no kwa de mi mentanti brofo no. Na kwasia no. O se obaburu mbabo sidi wo se kwasia raka no. Na. Odifo ni bibi. Sata ma chief producer ye ko no. Na metebe no kakra. Na nyansa mi na ne do bia ye ka. Yeah. Na utimi se wura ni widi. Oh yes. Wura na focus na utimi se supo ye hin na atino. Na kwa nso ka kwasia na no katino. Ashi chief producer. So we do na said ye adwane chimfre ne yatwa koto. Afre waso. So etin no ano no so hu nyansa pa. No ni nyansa ni kasa. Because o kasa no bre ne ho ase. O say ye musa na ke be sheda didi atemba sa basa. On so obi won mo nim kasa wo fon so. Ba ye chief producer de onim kasa. To oto ne bo ase na kese wo saso wo ne pade ye dia. Na de ba ko ye me fane se so ye adwuma de a o mfa we sa anyoma ne ko ho. Na se kan ye outside adwuma de a Ofosio be man kasa no a ende so wakasa. Na nden kasa ni mu no mu kakra da ho kakra ma me. Ofosio man fa nwura abrochimem. Abrochimem no se obi wa abrochire na obefa ne ba kwa emu nsunsu aye no edoso. Adenye wankasa wutumi including hakra no se wo de obe kwa untimi fa wutumi enkwa mbezi se okwa ye DNA. O se doctor for hwe mu jemu. Ko me kasa me yetwemi moja na moja no se wa mo mpa ye itimi sisa. O moja no yetwe no se ye de contest na se contest wi a ne nyame ani wo fofi a itimi de obi de kra be ye wo de. What I say? Yetwu moja se yetwu moja na ye test. Le ba what I say? Je na wo ko hin. Oh, se metu kwa kakra da. Na countries of a desert. Me ba chense me ba me fofi moja bi. Se wanya nu se midru yi. Ya na kwa no so no. Oh, ye betra no ma hwe wan hwe asem ma beto no. Yo na so o de kasa. Samoa. Mesra mo odifo nkasa. Mesra wa. Mo de meja. Se bia o twini moja ne fa desert eno no ye ono na se message na num because o beto for minti. Me ka bi o. Odi yanko. Akanya fo asem anka wa bete. Odifo yanko. Ento fosio abrocha asem ye different. Otase. Se ono kokoye no. Me ebetimi aba se abofra no ne papa ne de no moja ne dane. Enti akoye se papa no so onti no wase. Se be impredua se obi o hwa akora because menya ne tie se na o hwa akora no.
ɛna ɔbɛfa ne baako ɔbɛpa nti a meka sɛ no a wankasa yie so ɔkasa nyansɛm sɛdeɛ na ɔkasa yɛ a anka yɛgu no birim ɔbɛfa ne ba obia so ɔnya honam mu ɔdɔ bi a ɔbɛfa ne ba bia no sɛ ɔkora adwene papa ɔne na awoɔ fa a watɔ ne mu naa pintin bi ada deɛ da men watɔ ne mu naa o sɛ ɔpagya nan yɛ o sɛ ɔhwiri no o ɔsɛ yɛ ne ba wagye atom ɔba bɛfa no etu ɔbɛfa no ɔkɔyɛ DNA test na akɔyɛ sɛ emogya na dane anaa DNA test na dane now maame ne se me ba kyerɛ yo yɛn nyinaa ɛnka sɛ pintin bi adameɛ so obi de obi kɔ nwuram na ɔkɔfa na ekyi masa okɔ Mexico ayɛ akɔ Mexico ayɛ Mexico okɔ Mexico ayɛ nwuram nyina ti ayɛ Mexico sɛ pintin bi adameɛ yɛn kyerɛ sɛ bɔ na sa sɛ pintin bi adameɛ wɔkɔ yi obi afa ne nwuram ayɛ bɔne ɛyɛ tiwɔdeɛ wasɛm na wɔyɛ ɛdeɛ basɛm na wɔyɛ ɛna saa na wote ana wɔyɛ bi da menyɛ bi da wɔdeɛ bawdi perifo bɛka sɛ mɛgya sɛ pintin bi adameɛ pintin bi adameɛ yɛwɔ fidie so yɛ sa next time ɔkyɛde bɛte na wɔkɔ akɔyɛ bi sɛ yɛsɛ pintin bi adameɛ ɛti asfalt so kwa na wɔfɔ ɛdeɛ na asie ɛna wote saa wonkɔla bia na ɔyɛ saa mentɔfo bi ama wo pamekyɛw ɔmona samoa deɛ ɔsɔfo kan ɔno so ɔbɛde ne point yo na wɔsi pintin da bi yɛ suadeɛ wɔsi pintin bi adameɛ obi tie yɛn na odifoɔ sɛ Mexico yɛyɛ bi wɔ hɔ ɔfɔsio meka kyerɛ wo pray sɛ saa de wei na yɛka ne huhu saa no ɛnyɛ hu na wokɔ Mexico mame ka sɛ wɔkɔ Mexico da kaa mu wotumi ne wɔyere da ɛwura mu wotumi ne wɔyere da toilet so bebree nsuo de bɛyɛ obi kɔkyɛ ɛgyasɛm na wokɛ mentumi ntwem asa obi kɔkyɛ de bɛkɔkyɛ sɛ pintin bi adameɛ na kyɛ sɛ yɛtea yɛnɛ sɛ yɛtea nom yi na kyɛ sɛ obi fa ɔba wɔ ɛyɛ Mexico asɛm na wokɛ ɛdeɛ bɛ nɔma wona ka sɛ nɔma masa yɛte afidie so na ɛka sɛ no wate asɛm yɛ bia ne kɔta asɛm yɛ kan bɛka sɛ mɛnta sɛ Mexico wokɔ Mexico da bɛn ɔmroma odifoɔ mfansi eti ɔmfansi ye te sɛ manlande odifoɔ fasi eti ɔfɔsio sɛ Nyankopɔn yɛyɛ maame adom na sɛ maame anya sika a sɛ ɔde bɛyɛ DNA test a deɛ papa ne ka kɔfie du ka no ɔno mfa ne doctor mmara na yɛmfa nkɔ embassy hɔ na yɛnkɔ na doctor no ɛnkɔ kyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ yɛgye ne sei na ɔmo so ɛmfa ɔno so DNA test no nyɛ dɛ ɛmmra na ntiaseɛ nyɛ adwuma yɛntimi nhyɛ papa no ketee saa kyinkyina o because deɛ akɔwura papa no adwene sɛ fɛ DNA test no baayɛ no ɛnyɛ ne ba ɛno no so ɛkum sunsum ɛmɛ nipa werɛ ho ɛti deɛ meka sɛ Nyankopɔn yɛ adɔ no sɛ maame ne nsa kɛsika a ɔmeɛmpɛ doctor na doctorfoɔ nyɛ na mekura mɛtima de na kɔ aduma yɛ a mo a ɔmo yɛ DNA test ɔmo de kɔ UK ebi esi sɛ kane na ne yɛ wɔ fida de ne mu no yɛyɛ bebree yɛbɛdi akyiri saa biao nyɛ sɛ bia yɛka no tra dabi yɛnyɛ ne saa yes eti wɔda woro ma medi si na mekyerɛ sɛ yesu so yɛ mmɔmmɔden ta maame yɛ akyi na yɛmpɛ doctor because bɛrima no wontimi ntwi no o wontimi ntwi no da agye sɛ yɛnya aboterɛ ne yɛta maame akyi ne yɛsi yɛpɛ doctor de kɔ hɔ na doctor no kyerɛ sɛ okay mehia ne tiri nwii mehia wei ne yɛmfa akora no nyina hɔ ne yɛnyɛ na ɛno so nkɔ taake wei na ɛmmoa anyɛ saa deɛ a yɛbɛtwea amana te ɛnkyɛ baabi a maame mebu nkoto yɛ paakye nkɔbɔdua megyina yesu di mpaakye nkɔbɔdua memtugu mete wase bra meti ase ne kwase me kwane koye mba bibi enti ano die opanyin ono ntuntu entimi nkyerɛ sɛ doctor ono no pɛ ɛna me mfa bɛ fa wo de bra pa kyerɛ sa ne doctor nso menyini ni enti wo se fa wo de bra na woni we doctor ko hyɛ sɛ lawyer to lawyer equal su ya sɛ no judge bɛ ono doctor nso menyini ni ɛsa sɛ ɔde ɔkɔyɛ first wa mama ne so doctor no obetim so ama bribe ho odifo odi sie no me di sie ne sɛ de yɛ ka no me de ka ma dwi kakra na ka me ka ne sɛ ɔno mama doctor wo gini di no ɔmfa ne mra because kofie du ntimi ma yɛnua ba because yɛne yɛdi akyi no ɛni ensɛm tumi di akyi o sɛ obi yɛ nsɛmtwani a ne ho hu sisi adi ne kɔ abanya ponte no I will tell you because the nsɛmtwani bɛ yɛ no si adi ne ntimi nyɛ saa de no opon fa me bɔ so eti me serɛ mesrɛ na yɛ bu nkoto sɛ yɛne ankasa yɛ si yɛbɛta ne kyi yɛnta ne kyi
na yen ko hwedie ne test no Jo. na nkurum die beba jo duru baabi a afidie so ya na ye suasuade so aka wasam no mom di abade nanso eduru baabi a ye suade se wo befa wo ba wo wuram no de se be mpraduasa ya mamre ne amane enkyere saa se wo befa oba ewo wuram ye tabu eno kra de GHS for no kra ni sua aha no de ye ni maziko ho ye besere tiefo no a ene enkoda wo mo hwe se aha no okoye saa ka mu nyina akofo oba Ghana mamra no empesa ebetumi de wakogina mra no nti hono de hanye maziko haye Ghana esremu a abrewatia Iiasem o Iiasem DNA no kofie du akofa asem aba o before that once me my abrewatia na secondly me yo hene yire na matena hemfie pen ame yateteme wa hemfie nti ensem bi wo ho na wote free wonu bia no na wan clear na eya se ewura mu die na amamra ni amane ye ntoto nase sa na esun obia so ene ne krom amamra ne na amane wonti me mfa abrochifo mra ene wonom so niema ma hase no ene suatra ne sa niema na enya hwe ye normal ne nti no enti na ba ba wie se na na why odifo no dey building a point building what ena me kira say na what dey building na ofo be ma wo mra sam akwa me ya baba wa na mi si so ka se wo termination ma she da se obi nye me ya baba wa na mi si so no me ya baba wa na mi si so no na untimi enkofa obi wo nwulem na ye nso pechi emfa wo ma hemfie na yen kan cho say ye ja wa bla wo ntwadwan ana say yen ko gina ba bia wo fa wo ba na yen ko twadwan engu ensa wo saasase ne so sa watemase eneni na nyina akrampo no ewo ho na aye se ne yen fa bibia ho nti no ena ya na ama niema eye sa no but Ghana ha se nom odi opa ko gina bonten ana street mu ho na kasa wanyo ba bi wodi eye wa na eye wo life nti no wo ye de wo pese wone ne da wo ho na hwe se Ghana emra no ebejai wa ana se kofo obi wo nwulam na hu se ahemfo na wo ho no so mbejai wo se kwa na se ye dan ye ho na abehu se Ghana ha se no na amamre ne amane ye doto na se unim dia won se di ntia no de wo ho no ofo so de etoso biem ede na eye nim guase na boto akoma chen se oba nim se me ne bema we sei e na afa yafunu na bema no ebeka cha ne se nya ne ba no dan se bia bema na te se akoye DNA klata so ana se afidie so e na ono na gie di se nya ne ba no nti waboto onti bi da nti ebeye den se oba ne bekwa akoye DNA test foforo ana so oba ne begina aka se ye ne ba nti no eno no nti oba ne bema ne de he na ya eto da bia ohun ya na e ka se ene Kristo so mu ntia me na ko tufu apen so a we say na ye hyew kufa hyew sa no beka no ene ye ginam ene me ka cho Bible kra na ye de dome mimi ye Kristo ni me ko Baptist but ye timi the Bible e bom paye e dome nkanya sanka ye wesa ye bisa ya no na ye kan nsem anase ye ka no mensem e de agu ya tamfo so anase wona wo mo paye se ye so a nkanya adwuma da Bible no so no ye de dome ye wo verses bi wo ma se wo gina so na wo bom paye na wo sa de akonkyere kura ta akira nipa no enti na ka se ye friend is saying vengeance is for the Lord me person me can tree no asa obi ayo obone na utua no so ka no aha ye nyai ma Nyankopon na ono aka se ni bremu se wo tua nipa kro so ka sa wo de what areto ye Nyankopon dia de ehia ni sa wo bom paye wo de wo bom paye na waka nsem de a kire Nyankopon Bible nim wanka sa be hu de ebesie enka first na ye kufa show me amede obi a wo 16 years ye hwa ade bi wo ho ade bi wo na asem bi wo ho na eni adanse ye twa asem ne hu bi e na de ye adanse that time no papa me fi say ne wedi no e na wo ye obi a wanyini nsoso no em se won hada nya nipa ne mu odunti no obeka se wonyini ye satam no we say ma mi ya wo ha se no mi e wo 16 years asem bi wo ho ayentie ne ye ne ye hwe ba bi e de asem ne befa 16 good years o say 16 years na no wo e na wo sua ade pam na wo be mai wapon onam kwan so waye wona asem ibokoboko asa chede a wonante wewe na wo twe wona asem kakakra wo kwato no na sa wo bo ne di akwa akoso ne sisi na nyambia no kan tete no kurampo wo ne hwan eno wo ba kurampo no wakwa akoso ne sisi senka bema no
onim said ya wo ye no enke papa enke nya tetete kwan so e na nkobekwa kwateta maami adi ni sa bone no asa de na kuntunu ho asa wie ya say ye was ye de was say no de waje eni nyina chi kora pa waje ne papa mben kuntu na de asam na ba ya waje eni kuntu na oje na je waje ye no ho je wadwum nsurum omna sama asamba tobo nsurum kuntu no ofoso je waje ye ni nyina chi no kora nso no emema wonu munye responsible ena ya na wonu ma wo maame ho a me kwaje na koma me maame me kwaje na koma me nuaba fi se onim so sika na wode beba no entimi enhwa kwanta ye danya bia ni so say wode ni ko wie ye social welfare for hui na nka wotimi hwe ni ye wo kwampa so wo se no wo yire entimi gidi ye say that no a responsible manner o hwe ebia ni sika semu anko betimi ahwa akwada no enti die be na si ye say na wontimi mama mi kwa akwala yi ho e na bia mu krampo no asem to be ma wo sa kwan we say so afi na wonu ma pe kwadu bo kwan bi so na o mo de bo mama mi ye de ni hobi yentimi nyi de maame ne nko aka ni yentimi nyi de papa no so okani so wase wakotena wo nyina akrampo no say 20 years yo na maame into the 9 si hoda maame nso so na ye anwumre ya woman bi number wode ma ye frɛ ye o se be ma ne kasa akrampo nso so a ye atrosem maame no otu ana moba ye friends asuminya ho be kwai asuminya ho ya no okokohwe ne ba no be kwai asuminya ai jo on ufi kokofu ekọ ye friend isen be kwai ehọ na on eti be ma na asem na aba no enye de ensem fata no ba bia ne ntini yakasa wo ya ade bia eya no wahwe said that said de wusiti ya no enka hoda wa edanya wo bekọ wanim but wo bobra bi na wo hwe wanim wo hwe wo benkum so no wahwe unifa so no wahwe wachi obi ama ye ntino na wo ye de wo pa dachi na blabo no nyankopon ebia no wapeja wakosi nkonkon so obepeja wakosi mapomma apono so afa na won samoni die bia wudi ye wa bra na wusi so no afa na no eba betwa wo ma we ye nim guase kase de ma no mene no kra ka me so nsem we se so e ma amanfo ye nyina kra ye nkeka no afidi kase so ma enipa nyina entibi baby a wadri wa ye nimonyamfo wote land abrochima mu obasu minya ye nsiw fom na maame baby a wadu no ye nimonyamfo na ya na nipa ka baby ofire eno a wote se maame ka so ye danka boy na danka boy ni mo omo na tetensa kom ye kono apetiti no so ye ka se nya adwumo but se baby a na wufire anyame ahira wa hwensem ya wudie efe enti dia wo ye ni nyina no me dia me to be frankly nim guase like nka me yo no anka nim guase de ma me fi say wani ewu ana mani ewu ama no se ba bia wadru wa blabo mu pa na ense mani ewu ama no pa se ba bia wadru wa blabo mu esa yo fere me ferry mom me ferry bro so ba bia wogina no ka Porsche bia wogina ho ene ni suit bia wawe wasa hye sunglasses bi class aka ho na ba bia wadrum pempen so nyankopon de wabedui ne ye ka se ebre bia twam 93 wo de abaya bi kokuntunu ho wo kwantempon bi so ya wo board no ama nyinsen ba ya ade ya wansa anyinsen fere o niwu fele me ne no a enka me ma asem we se kurampo me to bedwasere de e ma manfo ntutu ne sire ne abasa ya wasa yire ne ho a wonye se nyambia no ma mi se o wosika asem ani wuso se di mu atem se kwase idiot nyina aka ho menim se lande na akoye ronim se Ghana fo no lande ho na bi di nka akoja ya nananom a ye de wo mkoye nkoa no e ho no mkoye o na kina obaye ko ofoforo na ofo be ma me de asem ni si me kan si so se baby a ofri na wo ba no ontwetwe break minim enfidudu a wakodi ne wo abrochimem ho but abroche yi land abrochimem ne Ghana ha se nom no ye nhihye ye ne ye bibia ye pe because colonial master ye colonial master omo na tete yen na obi a wabo bra sei nyankopon aye wadom wapege wakosi baby na se we sei aba na wonka wanu nto wonya no kokoa mu asem kamene ne kurampa sese maame no se wo se wonya sika ode kwa DNA test ni bi wo se won ko British embassy se nkran onto doctor bi ase doctor na ye ka no for so be ma ye nya ni say doctors no they are not lawyers you enu aka say me high lawyer
ɛde na firi ase no akɔ ase ɛde ne sika no wɔgye ɔbɛgye na doctor no so ɔkasa wɔyɛ ɔbɛ na mmom yɛnka hu sɛ ne time very limited omo brace sama wɔnom nti no maami sɛ wɔfa awie mu hyɛn ɛde doctor bi firi kumase ase nom akɔ nkranyanyam bia saa ayi flight ayi no ho ane betua da bi sɛ wo se no ba bia wadu no why na adwene sɛ abro tetem ye o papa why na adwene sɛ bibia ba ne nsɛm enti sɛ de ɔdane maami sɛ maami nhyɛ da ni sika ekura no a de papa yi keke maami ntumi nyɛ saa no why na adwene me de me susu sɛ enka be ya ba ne sɛ ɛno anka sɛ processing fee no anasa sika ɛwɔ ho no obetua sɛ bia yɛmfa doctor mla na nya yi o ɛno ntimi nka sɛ maame ne na ɛmfa ho ka nyina fa yɛ koduro DNA test ne de ɛho sika no maame ne sɛ wɔyɛ krado sɛ obetua na mmom sɛ wɔmfa doctor bi firi kumase ya sɛ nom ɛmfa ne nkɔ nkran British embassy wɔ fi sɛ ɔmo de ɔwogyi ɔmo di na ɔne ne nyina nkɔ ɛnkɔ kambom kolabo na ɔmo ɛnya adeɛ no na obia ehu bi sɛ di a ɛne America cha ne sɛ ne wɔn pɛ sika na wɔn family ho anamotuo ne nyinaa no wɔnyɛ na mmom DNA test ne de maame ne sɛ ne sika yɛ ready so ɔpɛ ne saa de a ebetimi abɔnya san so de a ɛwofo so bɛ ma de bi wɔ hɔ ne yɛ de yɛ o na sɛ wanya wantu ho anama wa yenya wo fa yanim guaseɛ ɛmfata kaniba maami wɔte ne baabi na wokɔ kye ne kuntu no hɔ ɛna wankasa wo bɔ na ɛyɛ friend sɛ taskwa lelele ɛna wabɔ na wafa yɛfunu ɛna saa jinsen no so no ɛyɛ na bi mfa na ɔba wɔn fa bɛ ma da wo bɔ yatem na dem enti mu onye chinie bebre fi sɛ computer na yɛ ka no ɛyɛ nipa na yɛyɛ ɛfo nso so betimi aba enti wɔnyi ntum wɔ hɔ saa me da say yanko computer so adwadie emra sawa edi enso ne gu fridge mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu fridge mu de acid wom pa ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen akalan water eye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no sesa ni nsuo a wonom no kangen akalan water na obahunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obia ba no su a ope kagin akalan water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo nim kakra bia won sani fa so from number no kire okwan 0241 449191 ana 0507 379474 mafuya meya yesi hepatitis meto ase mesremu asa waya bi na ekiki me emu ya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hwe me wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra or Kwabenya ACP Road wasi Power Bus Stop wo ho a Kumase or Feyiase woni Josbro filling station de hwe no mu ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
Obakus. Wouldn't miss our bra panyin na Iiasem and no ayantumi anka wo. Ye bono oba ese chichina. One. Konfanko asɛm wɔ mu o bibi pa wɔ hɔ me de sɛ bi nua bɛ ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya enye ne sisi bibi pa ɛna ɛkɔ so ɔmware foforo nse na nte sa ɛna madam fo won kan kyerɛ me na sɛ na die wedi yɛ asɛm ketewa bi ɛna na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ho aduru de ma ni gye ba wo no yira wade mu muaya ne yɛ simple kra aduru bi wɔ cement ba shop asokɔre mampɔn yɛ friend cement vital herbal mixture ni nsu hɔ ne topa yɛ so hɔ na sɛ aduru mɛmɛ nyinaa fra na gan mɛmɛ duru fra na gan no eni hammɔ wodi yɛ sɛ wo bɛ no wo pɛ mɛmɛ duru fra na gan bi ato a ebi wɔ asokɔre mampɔn cement ba shop ɛne mia ɛtɔ bibiduro ni abrɔfo duro dodo no a sɛ wo pɛ dodo atu a kɔda ni fama Kolinak Misty Epidank presa number si 0240616061 mɛmɛ duru fra na gan mɛmɛ woni mfie du nwɔtwe entumi numbi. Okay. Iiasem Mpe DNA. Oh, ememe bisisi mi omo de. Nanso so. Eduru si eheba so so ene so akoya asem foforo. Ba bia wadure kura de kanyame ato nsem. Ede ni akaka bensem yi. Oh. Sompa Foundation at the Sompa Chede aba odofo. Sompa Foundation. Sa achade we ene sika yagigi nye DNA ne yagigi akoye debi. Yanyigi koye DNA. Ne mom yagigi ne de amama kunafo moborofo ene nyanka. Omo ena sabre Sompa Foundation wode Sompa achade aba safoi ena yagigi sika ne nyoma kakrade aboa wo mo ewo bronya breimu. Efiri sabre ko nyina kakra bi a wonya bia no fabra wate wodofo na yemwo boano na yemfama safoi December eye bosomia ye kire do na efiri sabre nyina ko nyina no ye kire do e dia mama kurafo ene emoborofo wonni bie ni nkoda nyanka wo mo ena sabre Sompa Chede ye duru wo mo so ye yama na ye fe se de be ya bronya o manfo o mo ensem wo bie didi gudidi egu omofuru so esre no na wo mo so esre said ye be ya odoma papa ebekoso ama ye ne sankodai ye mo nipa wa bra wote ase o odofo yesre wa ye mo nipa wa bra wote ase na Sompa Chede ase menka nkire wo se ubetumi di sika ba entoma ubetumi di aba aduane a ye de gu ho a ensa biti se emo side milk ne ade aduane ye di koye nipa duema nipa ye kese eno ena sabre ye gide gu ho enya se aduane anansa na aside bi nya no bi na ye ka mmom kano na kawo de nanso eno de gu ho a ebesei eno nti no fa ye sika wodi ye sika ye beje na nyoma akonkai e de amayen eno nti se ye sika fam dia momo number no eye 0598 559802 0598 559802 eno ene dia beba Tarawan Media Limited ana Blessed Foster eno ena ebeba na nyoma akonkai ede amount na se wo pemu nkyiremu ana se wo nyoma bi ewo baabi upese ka befa edoso said the amount for the mukia ma ebeba bebeya na wafre ewo ahomatufo we eso said ye beya ofre ya ye beba befa ana opemu nkyiremu bi a baabi a wo bia ofre ya ye beba ne abefa ne age nyoma no na ayefe kama pa 0244834838 0244834838 freye na yemefa nyoma no Sompa Chede nyoma enkoso kama pa Nana Kodom Company Limited na Nana Kodom Company Limited ono na wode oyirikagiri bitas abadwa so woyirikagiri edin ye de na sade edin no ene ne honam se no oyirikagiri no sa oyirikagiri no eye no brane haban ye de aye ene wuhu ani a wutimi se aboma se tenkom ayesa wokɔ afuo mu no na wakɔtu nsutini bi da kwam na habaya tete agum no ani ayesa brown wadwo che se efi hwie eye dudo pa sa no yikayiri na ye oyirikayiri no ayesa dido abam papa brown eye nubra
ene haban ena yede aye Aron Orange Spirit drink so ka ho na Kodom Company Limited se men kan kire wo se ne nyoma wode abadwa so nyina da ne nsan wo yiri ka yiri ene Aron Orange Spirit drink yi hangover bi anim onomo hangover bi anim ebeti wonum kama na amanyoma akonkai ede amaw ofo se kokoben eho ena wodi dwuma ye saa nsan we nyina wone na Kodom ahemfie no ena edi animhwe na wo pene doduom ato ewo Kumase ya uko keo Kumase ubenya bi bona so ewo Atonsu High School Junction bona ewo Atonsu High School Junction eho ena ubenya bi wo Ofoto sport etimetimase eho so ubenya bi amanyoma konkai wo yiri ka yiri no ene Aron Orange Spirit drink no ubenya bi ewo Ofoto sport etimetimase majwa sport so ebusu se cha ewo ho majwa sport wo wo yiri ka yiri ebusu se cha na baby ye ton ensa anase anom die biada odi wani echire mu ho a oyiri ka yiri no ubenya bi se wo pane dodo so ato a yemfro oyiri ka yiri ewo ahomatrufo yi so 0541 688366 0541 688366 ana 0240 692855 0240 692855 ahoma we so ofreka wan so ebetumi aboa 0246 914372 0246 914372 na nyoma enko enkai evamau power specialist Herbal Hospital mami akoso aduro ya bibidrom kenkon enono bibidrom pa mami wei wonim habayo mami akoso aduro ya oba besi okon apremu anono bibidrom ya santoa ne mami akoso aduro ya hepatitis B no wotene te sayade wei udi duro emfa ni fitri emfa ho sayade wei na bro ni fita wabo mami ya baso COVID-19 ba ye na mami di hwiri ko wiase afa na nyina ne se herbal mesha powder no eno ne immune system booster onom se duro we ko nipadua mu a ebema wo kwamwa no ho ye den saa kwamwa no so na kutia yare bibire biada ebeba wo nipaduam jirika jiri wode abadwa so edro ya haba mala mese so wode abadwa so ntidi madedia etuase kofka herbal mesha ewo biada etuase se wanum na ato wo ba ko homagu eye dro ya herbal tonic yento binom yemfra no wa homatrufo iso 0244 544422 0244 544422 yakwa amami akoso duro ya ho ewo Kumase feyase woni Jasbro filling station no ena edi enhwe ni mu wo konkran so akwabenya pokuase ACP akwantempon so eho ena be power specialist Herbal Hospital takrade Anaji Estate woni Anaji Mbe Primary School no enedi enimhwepe yakwaja yaresa ne ho toyen yakwaja yaresa o mami akoso duro ya ho said ye betumi aye adwuma ma ye ho atimi atoyen gifted intelligence ko gifted ono na aba beboa mrante ne mabawa adwumasua eye kama pa CCTV camera installation sabre ye behwe ne tintim camera si said e be ya kromfo ye be pam wo fu de enwumam air condition installation anya baby an air condition bo wo wura wo dem obehu baby ode bebo na nyoma akonkai ede amawo car tracking installation ya de bibi boka ne ho akromfo fa onuru sawam yehu onuru adroji yehu ansa na wonu achimota no ne afra posifo no obechi wo mo na nyoma akonkai amawo mo de di kan enipa busu se cha ewa adwuma mo amfo na kire ntoaso enu ti na gifted intelligence say wabadiama emabunu eboa wo nsa anudwuma sabre wo say memre da 29 October wo sasini ho so enti wo so brei anopa nonkron ekosi anwumre nonum na wo so wa ye nhyira wo nsa anudwuma yenko sompa front desk yemfa form CB 100 Ghana cedi training fee no so 300 Ghana cedi ni nyina kanfo na 400 ye fosa betre yemfra omo ahomatufo iso ne nyinkiremu 0249 942 842
0249942842 na yɛnye nkyerɛmu kama pa yakwa homa no so na yɛne yafrɛfo eni komo DNA test hwɛ oye na akɔfa aba papa ikoto mo na ɛna akwada firi mu aba wɔtwe akwada yi homa nso ɛfɛ wɔyɛ danka boy onya akwa kodura bruchie no hwɛ de wɔyɛ kyerɛ maami a enipa nkai baabi a wofire na yɛnkonko yɛnim. Hello for you, Grandma. Majo nie I need resolution. ye tio den. Yami had much about the some way. Jo enfa so by the biensia. So that the boxing I been a bread bukumba kunya ite power. Dia ya. Then a beya, make sure monto kwa mukana. Ah, gloves no. Gloves me be yes. So. Ye tio. Na me say very say by me. Jay. Papa penny mu we ya uchi mu na kujene. Na we do some full say ya mano. Ba ma kan tinka uchi mo kujene tika. Wa papa ye. That money is surrounded by the OBI and Tantan media makers, my share, and Banasa and the bar. Joe, I'm not going to move to buy to that. One year, Papa, and the baby makes me. Joe. And then oya mumani nyentia emma yen kama pa. Hello. Penny udin ofre free hen. Yes, man. Make a fear you ask. Penny yetie wada romantitium. The patrol, Mamma, nothing more I will hold you, but I do acquirement, I said, Mamma, no kind of could be a womb. Or catch yourself, Papa, you look for so they couldn't do our. If you say, would you be a control? And no crime and carry by Joe want them, so I'm just here, obey Joe want them. So, okay, so for so no, they couldn't do our name of prayer. So, a adventure, watch na dear. Hello. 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 Majo, ukasa free hen udin. Ukasa free me share for me man. Yetio you mind tetiem. Let's say I'm didn't cancel no. The Sunday and this is no more in 10 years and no bar no you want to go ma or rather turn and nothing another day. And I said them I'm not soon Jim tomorrow. A common also be on the corner. A cabby and a cat. In the money be my name for agreement. Say you the corner woman after my man after made the camera and no which here. And this idea or no or the doctor and I can't possibly or no so or evidence. You can't remember the password to go on it and they look to another doctor they put the Monica. Okay. Hello. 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 Penny Udin Okasa free hen. Just fishing Papa no ya remember pao. Kwajo. Yeah. Kwajo nansen no wura mu aya kasantem se ya meto ne no. Kwajo ni Papa wa ya remember credit. Oima minene oima nyaji o. Musu ge mani hundi. Na bwana atemidido. Bwana na atemidido be die na me na me na gezu no. But musu ni ma hundi bi. O dia je. O ma me. O se papa no ye brab. O so pese on kwa ye ndi o so ko ye brab na. Le na Ghana ni play bi. Ona wa bi ko ye. Mama se de ba. And then my first one, what a year, Mother, it's a show. First one, beer, what a 1 year, yes, I say, play, no. Okay. We are drinking Kwan, hello. Hello, good evening. My just so that a penny powdy, baby, are free. It was just in a case of the Massey. Sian to Massey. Also, Casa Sian to Massey. Okay. Mura miti asem we na and so my TV na me ma bin check account some say ma me no aka na die di ma no kwala wu ma do ma yehu ne sisi no enye die ni ro ma me no fa ka no ori ni a asem ka different wanye ne so a
kind of different. Yeah, more price of my this my really case, you know. Now you're going to quarrel. Okay. Hello. Yadofra fo no nyina ebesi ha. Eno ti ba pibia yadro no nyina ene se. Maami asem a wode abeda ye no, ye mu ya ni nguso. Kachacho be ma ne kan na asem bi se maami wa mabiem dia ene na yeso eni case. Nemom se maami ne ba so ohia ye mu asem Mpe Nipa ye ni akira asem o ye ni abreso papa. Ye ni abreso ayede hom wa ye nyina besa bedam wa fidie so. Eno ayekoda ne nu se papa yi won freu. Enso na yeda so de wono na nya na chief producer enu ntino echna me ogidie ze papa odi asem foforo beba obesesa na no osesa no de ye ni asem na mbom se wansesa na no de ye bema na hu se bone nya hwe a papa so nya hwe se die nefo no ene kwaji sika se die nefo no ene odane to anu ma moja no kodi baabi enu ntino ye bedi sa adem ni nyina chi na mbom ye beka se maami so onkra kan adwim adwendwen wo sumnyem wonhwe na adwenim efise baabi ye kɔ na yesikasem se ohwe na sanye kofi adu omientwensai se ohwe so na eyono ade a na wagine hu di se kofi adu na boss atasko ano de a na ne yeso yebedi na chi na enkunimdie akwa ya Iiasem Mpe Nipa ede a maame yebo ase message kakra wa yen kan free o before that yen kan cho bia se ohaw anasa maniate TB akire wo so a bomodian ne fabra Iiasem Mpe Nipa dwumedie so wo sompa 93.1 ye wo Kumasi so ame nom hotel ho no Sheffield station ani ni dia nimhwe no enchemu Pablo san kama bia eno ya total red and white and na obehu ye wa na se frɛ ho man ni enje wo so 0546 88 3287 0546 88 3287 and now says 0243 58 58 78 0243 58 58 78 and now says 0552 09 4593 0552 094593 ofo be ma ye peja ye mu no na yan kasa ye chairman Iiasem Mpe Nipa titinani ye rake edu gas oven ya wono e wo so ame hase no police station che one ho kani chocho mucho me bai hu ofe one da so no enne eye na woda birthday and say care do see and can't say what do papa ye because you make my life worth living. You bring smiles to my face and your touch shows me how much you love me and care for me. You are my better half. Happy birthday, Millicent Edu Ejewa, my sweet wife. I love you. From Crucia K Edu. Crucia and then I made it. Crucia K Edu na Kumasi no. Eje wa kwode papa bi enyankopon koso enhira wate na se de wasi ase na efe wata ni kuna chairman ne ye body din wo ba bi a wo bi anim no nyankopon koso enhira na wo man kwatenti ahodi wo meje wa kwode no no je wa kwode no no ye chia ne papa ye okuafo kwa adwuma wo pon okuafo kwa adwuma wo pon oti omra samanka oti po kwabena odifo enka ohne yire mame yebo akua suama bronya bere wati out enka Chief Executive Producer Bema Wusu